Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. God and country back on your radio. Onyami tumfo. Arope wo ma ye yiwaye. Ye kan foodin, ye show din ani monyam. Ye onyami bi, ye onyami bi. Eh ono na ye koda ye. Wa hwe yen so na wa boy yen ho ban. Pay ahoɔden wɔ hɔ kyerɛkyerɛma da abɔdwem na mogye di emu afusane yamfa sika ntɔ yanyɛ ho adwuma awurade de akyɛ yɛ nkɛkɛ ɛno nti anɔpa yi deɛ yɛka kyerɛ ne sɛ aseda ɛyɛ ne deɛ ɛnase yɛ awurade deɛ anɔpa yi wɔ ma yɛ kɔda yɛ na wonam adom ne mɔbrɛhu nsɔ wahu yɛ mmɔbɔ na wasan nya ne yɛaba ateasefo asase yi so anɔpa yi awurade Nia yetumi ye bia enye ye nyansa enye ye ahoden enye enim de na mom eye wu awurade ne wama ho kwan ene ye da so tinkwam
aseda nyina ye wo onyankopɔn wo dia ɛna ase nyina ye wo awurade wo dia ye bɛkɔ so abodin abonsam na ne de akyera mansan ma hunu sɛ ampa wo ne firichi frɛche nyankoropɔn a onipa dasani de ne ho to so ade nyina diboa no na ewie ne yie wo ne anafra na kunyankoropɔn okokyere dom nyankoropɔn akrobetu bi ma wo pem san ne wudin ehuna bobrim nyankoropɔn anopai yemfere ewo nipa ketua bi mu nyaade a yebeka anu atum anopai ba bi a wo bia. I want you to join me as we praise God, as we thank him for his wondrous works, his marvelous works that he keep doing in our lives. Anopai asida nyina ye urade dia and I see any dia. Maybe oh share ni mu se bibi kese bi besi ansa na wahunu se the power of God is potent and active in your life. But I know the greatest miracle that could ever happen to humanity is to go to your bed, wake up the next morning hale and hearty. That is the greatest miracle. I bet me as you that's any abrabum. And here we are today. We are so strong. We are kicking. Not because of what we did yesterday, but because of the grace that has abound for you and I. I don't pray your day nyankopon say. I don't pray your day you would announce you. Papa, the way am I seeking to minto? Ya ho anin to min ko famre yen. Emo me adom na ade abo adom so. And I'm a woman. Yeah, that's what thing kwem. I don't pay any abusia santin nyina. I don't pay any Ghana for nyina. I don't pay any adwuma mu for. Ye ne asore ma. Ye ne wo me nyina. Ya ye kan se uye nyame. Wanim ni wachi obi ni ho. E free tete bepem sa bre mente se ye kwa akoto so aba. Adan ya obre atwam. Obre ntwam. Sani awoti enra enene da. Sa pepe na obekọ so aye. Anope wo maye da se. Ahenkan 93.3 FM. Sa woti yenkan na na peya. Sa woti na wutan senkuo ne adwomto yi a. Na ahenkan ye kire ani so. Awurade ewo ho ede ma wo. Sanse de wa ya maye. Onipa ntumi. Onipa nwodi ntumi. Because Uradi bie ani am ye hunu ne ekoso honhom mu a. Na wa hunu nioma nkrofo kanche na no pawie anwumre eka wo monko ananka nimguase bi aka wa hyedem. Eka wo monko ananka yade bi aka wa tofom. Nanso so enya wo mu nsusuye ne Uradi nsusuye. Uradi nsusuye ne so obeye yie. Ode ye be si bosha asase ne so. Oni ye be di ne yie. Eno ne Uradi nsusuye. Some 50 minutes after 6 a.m. Marching. I don't need you made anything. Or frame me or boba. Oh, 40 a man for. She me now frame me obi. Major so. I don't pay here that's so my account will fear how a Jimmy more canim. Maybe I will be a my account here. We are so much humbled. And we can also promise you of a competent, professional breakfast conversation. So I will continue to crave your indulgence to journey with us this morning, and you will never regret. Any Antony, Nadia Binu, who de Viarada. And it said when you see a chance to say, I enjoy the Yashan and Crown Crano. I'm paying so sap penalty. My favorite, you my brain, some city, we say, the moon, my famana for young fat. Yeah, come fan to us on Fama. Yes,
Intia siame Kase Me pacho ewie mbobren sem se de besia ko ene October ni de to so nwotwe e wa afi mo sei ena ebesi akro mo se men kan chiro sa na pay ade ewie mu enwunu anopa yi ni mom ye ko en anim na o kire se ewia ne be yi ne ti free non du brem du baako ekosi prem to bre no ewia ne be yi ne ti na agina mu abwa ono no bo wia ensuo ebeti asi akire ensuo ne be munemu free no mienu no miensa ede krono na ne tie ne se ta o kire se ayiremu kakra be nantenantim eti free sabria kusi enumre nonsia nonson ensuo wo wiem awia ne bebo free non du brem hono mokro no nanso yade ensuo ewo wiem enti kusi enumre no apoe mantem ensuo betumi ato ebe petepete kakra eduru ba bi ebeja mu yawo na iremo na nantenantim kakra enti wadaro ma wiem obran sem se ne besia kwene demu no eno na mede ho amane board ya ma wo no afei so na de fidi na to mo a station ni din dia henkan ye transmit with frequency modulation 93.3 megahertz eso ye wo achim aboabo Presby primary ye no mu nyina wa asase ba ko so wo mo wo form ne ye wo soro eni ti se wo hwe ye chiri kwan na mde atodwa simple no ba bia me butu anasa metie sisi yi no ye frɛ ha no mo maame akua afra koma Obatampa studio akua afra koma ne studio ena me butu sisi yi a ye di dwumadie no e de ebrel unso betumi a join yen obetumi ahoki on to yen 93.3 no so wo yen enclave had ya na mom se wuni ha still obetumi a join the conversation no live on Facebook, on YouTube, my tune in modern Ghana Zeno radio app, Ghana Waves app, or Google Play Store and I say App Store. Neko download it. Then on the apps no one search for Ahenkan and I'll be to me Chrome and I say Google search engine on straight. Now when set Ahenkan 93.3 FM, maybe I will be an to me at ye na why enjoy yen show a hodo. Once again, of frame of boba ofori amanfo. I'm watching. I'm more kwaba. If I'm rush you so. Ghana adisiye obuoba ofori amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Say what you want to. Baby, I'm a bit radiato. Canino Indiana, when they are friends, said, Young Francis, and you. I am you. Baby, I'm a bit yesterday when they gave me a book. I would say to my daddy, I said, I'm in your daddy. Baby, I said, my daddy. We ba to yanko nyankopon asem ne so na yem fanka ho fama o endro na me ba be pa asem yi ho ntoma e de kire wo se onyankopon ekora na sem. God protects his word. Onyankopon oye de ba de okora na sem. Enunti yakenkan Isaiah 55 verse 11 no
Or see, so is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Anopa mi ni masem a ewo wa brabo mu efiri Nyankopon. But what I can assure you is say asem bi efiri Nyankopon chen aba wa brabo mu no. The Lord will protect it and make sure that it will not return to him empty, but will accomplish what he desires and achieve the purpose for which he sent it in your life. I don't know whatever word that had been spoken in your life, but what I can assure you is that asembia onyankopon aka ewo wa brabo mu no, or you be our kura nasem and inti ehum betu asroche bebo emframa jampantu dubeye na famu de enkosiaga katire wunya se enkosiaga o da bi kamu hafo mo yenka bi kamu hafo taxi driver me no na e kasa yi ye san ba be ka bi mti ha me se onyankopon asem bi wo wa brabo mu a so onyankopon aka se obema wo so de wasima pon batena bia so onyankopon so obeye wutire no wonye wudua so onyankopon se woni abusua ne fapem wo na wo ba beye abusua ne pampimu a so onyankopon se wo na wo ba beye abusua no so twiasebo a abronsanfo abaifo tumindie mpanindie nkabrekire nyanyankire subiriku ne hwanhwan wo mo be ya nanso enkosiaga na mpesa wo ka bi ye ka ne miensa driver ka bi enkosiaga 1 enkosiaga 2 enkosiaga 3 wo mo be koma nanso akom na beti akom because onipa bi eni wono mo ani onyame aka obetimi asori se oba be si ho kwan. How dare they? So onyankopon se we mi ba be hira no be ne kese be ma ne som be ma na ware be na tukwan me be ma na ba be ye obirempon be ma na ye oman ni mu panyini me ba be ma na ye osofo panyini me be ma na be ye we be ma na be na bronsem bi asore se de ba dia de ba dia de na asie wo ba be si kwan wo ma ne mam wo mu be ya nanso enkosiaga. And I wish you knew I can't say Kusiaga. One with the Animguasia deba, one with the Amania deba, one with the Abrahua deba, one with the Beba, now so in Kusiaga. Sans when Uncle Pokayan home. My son Andrew Mekato said the word of God is living, active, and eternal. It is not subject to change. God is not a man that he should lie. Onyankopon ti so nipa na wetwa atoro. And it is onyankopon sa abrantie yi se ne na na osia Jeremiah na waka chen se Jeremiah kama no tum kama no pado o kasa dodo eto de bi abrabo ni mu kukuhwi ase ene se ne ya na ehuna wo fa no e ma wo hya ase keka nsem bi onyankopon bo pini Jeremiah na waka chen se krache me se kama no pado ne tie de nyansan ka kire wo man ne se me awurade uye mojato da wo na ye mo no e na masem ba fa wo ho a na minimo na mi yi wo e de wo ye odifo kese de si amanaman so. God made sure that he kept his word in the life of Jeremiah, and the Bible says whatever that God desired and purposed for Jeremiah came to pass. Despite all the challenges that he went through. Onyamian someone never David ya brabo mu no emfa won in your komu eduru baby ese you free eduru baby ese no my emfa ne nkonko tena sase a eho no de wone moa ene ekwa akoko ahyeso wo ho no. Because of so onyankopon you obi anasem okoranti na wa bo David din say David ba be ye ohene kese
Assassin the any pay bunan mutia say na we nso be na abam. In fact, on one kasa David in the crowd ko bisa no say, "Oh na oba be yo hene kese anka be catch say no." Because when you look at a kwan ya fa so you see hene a. Onu David no mfiri adehye abusuam. Jesse, David papa Jesse no, na wono no wonye odehye. Enu ntinka kwawuni a wo abebo bra chema sa aseso de. Wo ye den ba be di hene. Nanso susu onyankopon asem bi ewo wa bra bomu a. Onyame ye obi okora na sem. So onyame se wo be di hene a. Listen to me. Ebre ne so a ebebem. That is how God does his work. Sa de onyankopon oye na dwuma. Okora na sem. Elunti emfa won ne na ekoso. David no omfiri adehye abusuam. But when Yankopon asem na wo na bra bom nti, God kept his word and made sure say they will cantify David ho no abem. David ba be ye ohenkese ewa asase a na ono onye dehye ewo so. David be ye ohenkese ewo so. In fact, minima asase a wo so a wonye odehye ewo so. Ebia na wo ahokyira asase bi so. Ebia na wo animguase asase bi so. Ebia na wo awerɛho asase bi so. Wo yare asase bi so. Anopa yi onyame na sem okora. Erintu onyame asem we wo abrabɔ mu se obepigya wafiri sumina so. Na de wasima pomba tena bia no. Ebetimi akyɛ nanso so eno no nkyerɛ se wadi nan wo. Delay is not a denial. Listen to the brofo. Unyankopon ehu okura na sem. Ewurade kura na sem. The endure. The book of Matthew chapter 24 verse 35 through on that. But my word way. Osoro ne asase betwam na masem de etim hoda. Eni ti asem bia onyankopon aka to abrabɔ so no. Etim hoda. Ei. Die Awurade aka onyame asem etim hoda. Eni anopa yi I prophesy over the lives of the people who are listening. Awurade beye wutire. Awurade beye wutire. Awurade beye wutire. Onye wudia. Ubetumi de wonsa si ubu ni bi wate. Aware no be ware bi. I speak the words of God into your life. Anyone under the under the sound of my voice, I'll pay me bompire Awurade. Say Awurade ntina ni mu nchira no wonka ho no momo a o. No one show any munyam. Hey, onyame asem. The man not e. Oso osoro ne asase betwam akọ. Na masem de. Entwam. Nti onyankopon yi obi a wokura na sem woni ma abrabom. Awurade be kura na sem wate. Awurade wo be kura na sem wo abrabom. Ebetumi ache bata enka ho. Me se de yin. Ebetumi ache bata enka ho. The Lord will keep his word in your life no matter what. Nti wo so osoro na asase betwam. Na sem de etim hoda. Minimo nyame asem a ewo wabrabom, but nyemi nim ne se ebebem. Time and circumstances. Onyankopon asem ekobro ebre ene sede tibia etiem. Asase so bere de etwam. Enu nti sisi ya yabo no nso apa ho simanum. No nsia no emmobiem, ebebobiem agese wo kyena. Enu ne asase so bere. Enu ne ye asase eso bere. Enu na obroni efre ne se earthly things fade away. Earthly time fade away. Asase so bere de etwam.
His word remains constant and powerful. Onyankopon asɛm de etibdietim ensesa na sɛde tie no saa ne tie. And it's Awurade bɛyɛ wo yie. That is the word of God. He will keep it in your life, and you see the hand of the Most High. I don't pray the person we and say, catch it on. Say when situations arise, when challenges arise, I can find stability and hope in the enduring truth of God's promises. Say, or how near money any pijani mune ba, meme de betimi de me ho ato Onyankopon asɛm ne so say, asɛm bi onyame aka fa me ho no, kyɛ de betimi akyɛ, nanso enka ho da, ne Awurade aka ebebem. Awurade obi okura na asɛm, ɛne nti sɛ ne tie bia, obekura na asɛm a waka ewo mabra bom de ama me. Wei ene ma ho toso, wei ne ne me de me ho toso a eno nti me da metimi eda. Ghana Nyankopɔn tire ni mu nkyerɛw na ɔnhyɛ w'animonyam. Afi asɛm ne ba ɔma entofom saa keke. Medikan ka kyerɛ sɛ asɛm ya na pie ba na wɔbotaye. Na kɔpem sɛ saa botaye ne bɛba mu no Nyankopɔn nya de a wɔsan gye. Sɛ asɛm na me somaye na me kɔɛ na kraakye no ya asoɔden ni me kɔɛ nkrɔfo ɔka ne ho asɛm bibiri me kɔɛ ne nipa mpɛ na asɛm ɛne nti me Awurade masesa ma adwen wɔ ho ɛne nti me ana me kan san bra. It is never true. Die onyame aka ɛde afa onipa dasani ho no kyɛ de betimi akyɛ na so sɛ ne atie bia bɛbam enti sɛ ye ni hwe kora de ye ho to so a Jeremiah de no nso David de no nso Sarah de no nso ɛwɔ mu si ya metoom but yate se Awurade kan ye na bam de ama wo mo anopa yi de Awurade aka fa wo ho se de atie bia ebebam sanso ye nyame a okora na sem na ohwese asem no botaye nti a osoma ye no akwa akwaye adwuma ansa na san ba ne nkyɛn. Ofra mi obo ba ofori amanfo Awurade ankoso antere nim kyɛn no nkan ho no mo ayen ɛwɔ ya bra bo nyinaa mu na yenkoso antere no nyina senye ya famu de na yenti ase sɛ ɔyɛ gye Nyankopɔn ba Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn a ɛyire so kyire so sɛ den ara enya de obegu yenyanimu ase ɔbɛme ya dansedie na yenso so yaka sɛ ampa wei ene ne Awurade aka wakora na bem ɛwɔ ya bra bom ɛne nti yɛde so aseda ɛde ma ne din kronkron sports up next ɔmuwia yɛbɛsan bo ne aba beto som kɛse ne so ɛde ama wo enyi fidie ne mfiri ha na sports no so ka maache ne ho Joshua maache obi me Joso bibia bɔkɔ de bibia ai kama ne je ne esere na ahye mafun ma ye de Awurade ase eni je ne sere hye wafun mu ma na ye de so aseda ma Awurade obu aya na ne de ye didie muro so obu won so aya na ne de ye se ofiri ha o waduane bi o bibia na ni da so enti aduane bi enya bodo na ni pa be di nyanka se wani da aduane bi so a o kasa vim because o short to kra na anim se o we da so bi nti witimi ti aso se ne apa bia so ati ase but we enya aduane enya aduane ani je ye nyina ya damfo ye nyina ye bibia brawli nurse ni no ena Nyankopɔn yi oba kama so no bia sa nti wo kotiri batiri nyina no oboaboa no ho akwaware oh I see nti brawli ne Nyankopɔn yi oba kama oh okay ye de Awurade ase e di amana koso da ben this month ya I see I can say 18 days how can you say ending of this month ya oh I see I can be 18 days na I think it's 26 October into onu koi ni ebisa chinji kagawa onu nyanye ready ole ebo nipum ko kwa oni ho oh okay na ayi nso e bra ko
Maybe on the Ben here. But you need your no. Oh, Willie, why are they? What's your name? We welcome you to the table of men in advance. What be kind of So, okay. What be kind of Okay. Any easy. Continue easy. Easy. Unyang the best to na man congratulations. Why are they? See your data by the. To see what be kind the likes of Nana Kwame. I can't crowd be kind the likes of Nana Kwame mo ho. No be kind yen. No be kind yen mo ho. Okay. Uno na apostrophe so be. Oh, I see. Willie, I see. Okay. Ebi Nana Kwame Drew. Dia nkan Kwame ye boa. Oh, so omo Mr. Benjamin Apuzo. Omo ye seniors, Na omo bon kwakora. Omo pe omo mpe. Father nation on ware ye won. Hwan? Father no. Payao. Obi say won ware ye. Na say me no nyira ne ye nwia. Menu bi enu nyira ne ye nwia. Nti ye nwia ware ya na won ware ya wo si ye. Ebi ana ware na fa wani so. Enkrofo ke kansem wo monti na so sesen. Afama ne so na agye Yesu Kristo. O se we musimi ye mu amene mo na mo so musimi ye hwan. Eti ye ya ye nwia no so sesen. Ebi afama ne so. Sa. Afama ne so. Nti na mama bisa na enye bibi boni bia. Enti isi onunsu nim. Se nurse so aware. Sa. Wo se sa nurse aware wo ma. Enano amema ne ba mi show so. O se ma mi misa no aba aware ho asem say nursing ne ba. O se ma mi misa no questions na mi bisa no. Ma mi misa nkwa aware na me say adan dwuma ben na wudi ne kuro yi mu a wo mpese obi betie. Oba show no so. You. Okay. O kan sa asem man ti asem say na me kwapokura ma anya nyame so adwuma wu adan o kan sa me ti asem ma no because ne minim say nursing aware owo ma nursing no me na me ka kire wo eti wakati nsema mi misa nkwa aware na say ho na me ti asem ma no but kire yi na me say na me so nyame adwuma ben na ma koy ne sa no nursing aware me say mu amutie me wo area mu ha no nursing aware wo ma nursing waware wo ma well waware wo ma nursing now okay be best because something ba shows na me me wan wasa ana ohu bibi gumani so me bana me kazo environment kwa wale say tim say mo bibi wo honum but ebia waware da bi so omuvu akọ onim waware anope matuja to ba bia me say nursing waware wo ma nursing yew ne yire ho fe nya se ke obabia ne yire ho fe nursing yen nursing ne wo fia ma me nkire na se yie ye nursing ne wo fia ha de oye program ebia ne awo kan nursing bi wo fia fo enya nursing bi wo fia foforo e DJ nursing ne o se ye friend bra o bo nwumo se ye friend bra nursing no wono waware wo ma ne yire ho fe nya se nketo nursing ase na me kan ana Nelson to ho o se Nelson ana ni nyina Nelson o so hwan ni crash no wo fia ha eyo ye adwuma free eyi no so anwumre ekosi tam ono apɛ no apon no ono no asɛm na me kan waware Nelson wo waware enti fia waware fo so ha o se waware won kran ansa na oba ha oye bibia nkran kura waware ansa na oba waware won kran one na yiri bobra won kran na adwuma nti oba ha adwuma nti ono oba ha Nelson waware oh I see o man so enye ba wo ma nursing enti nkomo no na madi a kire mo no nkomo no mwatie bibiri ba kesepe nursing kesepe wo mu na medi ato fom no na bia se me fa ho ne ebesi a kire ho o dabi obi anko siesie na asem na se obi antimi obi anso hwe e ka sen obi antimi ni obi ahwe na adan na o se wa ware a na me kai se adwuma na branch bi wo hanum na BBC na kwabna kosi ye na dwunsi wo ba ma branch na futu kakra na me wo honum na esi wo na branch no so wo ho
na Kosti wo no Kosti ka chance ade a wo yi ade no o catch us we say 50 I don't know person to the 4 honhom fi na ewura no se honhom fi na ewura o sa e ka hwa wonti o ade ko ya se so na ade da san so bo afi o kyerɛkyerɛ ne nsɛm kyerɛ nkwala ne mmerewa hia berewa ne o kyerɛkyerɛ ne nsɛm kyerɛ no enti ɛna mekae no nkɔmɔ no de yɛdi bebree ba kɛse pɛ ewu mu na me de ato fam no obi anko siesie na sɛm saa na sɛm ada ɔno wa sɛm ana da bi na ka so obi anko siesie na sɛ ɔno wa kan agum na nso sɛ o kenkan Bible no a o ta sua ebebuo enti Yesu Kristo sei yɛyɛ Yesu we yɛ mpanisɛm Yesu no yɛ mpanisɛm ba because no kasa bebuom nti anopa yi makasa bebuom nea honhom ne ka kyerɛ asafo no nea ɔwa aso enti yɛ honhom ne ka kyerɛ asafo nɛɛse aware ɛwɔ mma na yere ho fɛfɛfɛfɛfɛ wɔ nkran sɛ ɔpɛ sɛ me kyerɛ baabi a na yere te kora no a metimi akyerɛ ne nyinaa bokro no man o sɛ da bi ɛbude baabi am de aduru no ayɛ baabi am de aduru no ayɛ but sɛ ɔdɛ a na ma ka kɔdeɛ dɔ Peter kan kɔdeɛ dɔ me kan kɔdeɛ dɔ ɛhɔ na wobeyi yɛbu asɛw no pata ni ahwɛ de obetumi anya emframa ho mi kuro yi mu enti nkɔmɔ no kɛse paa na atɔfo ma me nya wo na mo passport so na wo so kra na akɔfa ware asɛm baaye sɛ bra wili de ya na akɔfa we ya wili na ɛkɔtwetwe nkɔmɔ yi baaye enti bra wili 26 October oh okay 26 October okay me check it time table na oh yeah we free the table of bachelors ho the table of men okay I be koso we hefa aware be koso fancy name na eno no e ka say bra wili fabra ana eno so oye ho ballot ana wo de ne o chiro ma me ni oye ho ballot ana o da bi na bia no na ababet ono na one farmer ba phase 1 phase 1 and 26 o say my wedding will be coming off you you serious ana yi a ochro de ma wa na say wa print no say we be a printing be di kan ba but we dey typing message we are typing and I will type by nti yentie ne brofo no brofo na makan no anya tinti bia ti my wedding will be coming off on 26 October debut na was nka obisa ne say for me am consumption na for the public na was nka obisa no for public they be all the fire ni there anya public crowd na so kuro no e free ni jadam no so unim ho nti anya public dey anya say wudi ja to kuro ni mu eja wi antu bia say obu ho no ma o kana se ba wo ye more confidential to say obu ho no so yes the sadness dey am can say no me wo fat and figures no nti no me dia kokuduro na e ka so atiase ne baba no ho fe nya sanketo o you sound so baba o fe bio by how many years yeah na so nye branch ni si much onyamfo obo ne brand cry so mo peace fm so atiase odi ahenkan ho do nti no de ba ha o nko ba je de an so wo bo ne bra papa bi o nkran nkan be ka ba bi a wo mte no by this time we be nursing da was pa ya wo da na se aso so de was e se ye mienu ha na aboka wa boka me so maboka da was pa wenye sika bi so menye sika nti e beko efie je dum ana ko bi ke won so se dai hwe aba ayi manager kwampo kura de bi ka ho se me mfa nto so se na anu ya kwa na yire manager general manager o se na anu ya na nurse yire kura be sra no ne yire kura be sra no dan ha ne yire ba dan ha wa ba dan ha ache so onye one nnete so oba odo ni kunu de ni kunu adwuma de na kwakwantuom okay ene ono nko a tenkran ho one ne mofra no
Into I don't see there be me kuna kwa bobra. I was say me koko he baby or tia or bobra. Tina no buy. Ne yire ho fe. Enya senketwa. We letter to Into nursing wa ware wo ma. Nelson. Na ware wo ma. Aye this stamp we Oh, general manager kan dia. Say general manager there. Oni mo bia. Maybe a message na pia free aba ni say na no pay. Wura nyankopon. Vim wo ho. O se fa to so ma won say. Na yire kura besra na odan ha. General manager there. General manager. Okay. Okay. Nti am say bibia ye kama. General manager da be kan ho de ni kasen. Ina. Kasen na wo no problem bi na. I'm not tired bibi. Ade bi say general manager cry dia ba. Na obi ware ade boni. Na o kan kasen na o kan. Asa bibi boni bi wa je. Oh Debbie. Kasen dia. Asa why you bibi mana yo ya. Debbie. Onye me hwe. Nti wo say bia ya kan wa ware fine but I can't say. I don't know obi cry da. Say Debbie. Enkomo na mimi di no. O tie me. Yes. We are sure. It is said ya me kan no di nieme said ya nieme wa dom e wo so su na o te adom bi e be wo su bi o te sa kasa na se. Tinasity o. E na pa ya so ofia na mboa. On di oni ho. Oh okay. E nsem akọ agu na chi o. Oni de ne yemfa na asem nsi ha. Yemfa na dia ne nkonkon ho. Onko no so bi buri na ho na ese ye kan bet. Yemfa na nsi ha. Na no adam me ni hia ye wo bright way na se. Ba won so de wa ha wo. Me de ho no. Sa. Yes wo na mu anwan so wonye. Samu. Wo se samu. Sa. Finance. So na mu awan. Oh yeah. Passport no my na. I don't know pay Ghana mamba adeshimamba yema mu nyina akwaba. Surunku bio nsambra Ahenkan 93.3 so yatena si ya gudie mu nsem ena edi Asia o kasafide esumidin Yoshua Kwabre Jenim Yosef Ajui ono so anche obetene nka Raymond Ashete uru atena fi Benito Maule enso hwe na fi mabojumade ni echidom ene anopa miemfa sida Emma Jubilee Hospital o maso na sema edi agudie mu nsem no enso bro na odoni chiema ya robe 82 bia no mepiem o ya kachi na fe yenhwe emboa entu ase ntempa so fama obia pese oba eneya na san wochiko eneya akonya na aba edema ebia oba no so no obeso beda ho nya asomdwe na fe a doctors nya nurse fo enyina so abotre ejina so ehwewa sa akonya na enso honum edema wa bra utreska kuma bi na fe private room na fe public hall no so ada honum bi na bibia so akokama edi ama laboratory no so ye bi ewo eye Jubilee Hospital eno ntine lab bia bi ubepiem a yebehwe aboa o sa ekwan ne eso pharmacy ne enso aba we no ayade a na se duro bia bi ebi ho antenatal care ANC eno so ebi ho postnatal care no enso honum edema eye apim fana sa wofo na ma wa wie no monkora no omunyimu no enkoye yese mombra na mombaje nkyerɛkyerɛ na momba no omunyi engina brane ahodin mu na bibia nso enko kama emfa ma theater na enso aba surgeries anasa operation ye be na one time ewo Jubilee Hospital enso edi ama maternity no ewo ho no mo edi ma eye apemfo no sanso na ultrasound na fe electrocardiogram machine no enso aba when scan bia bi ibetwa bi enso edi ama na se nei wafa afro se wo prostate se wo junso mere na mo ba na fe scan no ne twa ne kama enso edi mama echire be ye din African unit no enso aba ebi anya robi etete asem bi kire wadwen so usuro fere so bodu nkomo ede akire unua anase wadamfo a yesi bre na afi ne council ni embedi nkomo na yenhwe encancel kama wani ohwade a unhu a yesi bra ade a icon ne e ho no ma yebehwede asa oni nyare nyina enso edi ama osen kaka etete wo osen ya na efi moja osen ya na ya wo ya yesire obepiem e Jubilee Hospital yenda kene aba yebehwe aboa mafi yede asa ye osen yare nyina enso edi ama ebia pese otu opese ohye opese polish osima osimbe fita ni nyina no Jubilee Hospital be ne kama enso edi ama diabetes na fe hypertension fo no de afre no pa bia no nchechire enso ekoso edi mamo kantin wo ho ba bibia wo bia na opedua na pomdi wom enso atwadi ade nyina no aye Jubilee Hospital ye kantin no se oba na insurance no ukita bia tumuda ye beje na fe yahwe oye uhwe chi akwan a odan baburo dia so amantra bridge ne so ehonum ene wo 0244575799
0244575799 and 0241784645 0241784645 na one Jubilee Hospital enso akasa Festus Zebra na ene ubepiem of Festus a yema DSTV yema Multi TV yema Canal Plus anase ne AG Plus ne Star Times na so atakofie akoyusu na afenia ekoso nso wonya ehu nia ekoso unim se ne international break no aba games outdoor qualifiers World Cup qualifiers a eba so no so ni decoder papa unya bi no ahwe enu ntino kopiem of Festus akache na afe DSTV Multi TV Canal Plus AD Plus no yembe install bi enfama kama na bibia nso enkoye enfama ebia television na opa brand biabi na face size biabi nyina na ebi our Festus Enterprise TV guide fridge guide ebi aba ebo TV na fridge no ho ban ama no edimre tenten edi amount sanso na TV antennas ebi honom TV wall mount size bia opa bia no Festus edibi aba satellite dishes nso no ebi aba TV na afa decoder remote ebi ebuso of Festus akache decoder stands edibi aba enye no nko a ebia nso de no air condition apese auto use a bepiem of Festus Enterprise brand bia bi na fi hospital bia bi obunya bi ato of Festus akache air conditions bracket so no ebi ho CCTV cameras edibi aba enu tin ba bia wo bia na fix ama na so monitor na ekoso wasoro ho na ekoso office so na bibia nso akoye ed ama enu tin se ba no installation kwa dia Fasem Kodan eye Festus Enterprise your professional installers a omahwa ba install edi amawa unsure ha bia se television no se oesi no se CCTV camera no na se dish no behwe install edi amawa ama echi nso ayedin Festus Enterprise yani Mkopa Ghana Econ Nakranda ama the original Samsung phones enso ema on credit yedi through now so timi the 4 to 6 month etua na the tense oba for deposit kakra kitabra o de ba for ne Ghana card eka ho o de sa ye ne sa dia na se yedi phone ema now so the 4 to 6 month etua na bibia so akoye uhwe chi akwan Festus Enterprise yani o chimesi sport no na ebonhwe ni prempren de ye fa ne Nanes Palace udu won ma tutuani ubonse nei MTN color building bi honum ase on ma no na obehu Mr Festus na oni na akodi nkomo abani enie oni na endi nkomo 0244 515849 0244 515849 na 0269 305785 0269 305785 na oni Festus Enterprise enso akasa na bibia akokama edi ama OD Electronics anso sebra na enei jumaku a na se ehye odi media networks ase se open television brand biabi yedi bi aba air conditioner ebi ho fridge deep freezer tabletop double door na peso to use a ukopiem ODI a obenye bi no ato washing machine ebi aba rice cooker and blender ceiling fan electric iron afi microwave burner na afi no chiema TV wall mount ina no yade a ebi abepiem eye Festus na say do ni chiema OD Electronics a enye asem kotoa na ye tie ne se oba wo the first can half egitabra wo the half no eba sara ye the TV ni mount ye the AC ni mount ye the washing machine ni mount u use no retirement enso etua na bibia so akokama edi amount uhwe achi akwan a achimdan ha ya nkwantanum honoma MT2 Ghana Police Service no ye no na ebo ehwanim enu ntine adwuma bia wo ye bia no bepiem na afo so beje home appliances na ko yusu na bibia nkokama emfa ema 053 9500 514 053 9500 514 na oni OD Electronics enso edinkom we mu adwuma ko mo so asena ena no pai edi agudie mu nsem ehia wo kasafidi eso. Yes, send no pension say free the blasters of Ghana so Nyankopon adoma say unim say and the blasters of Ghana and Sudan for and so bona report if you more eba and say players makuma ko 9 there and ya do metumi age penia besi akan and the blasters of Ghana branch odi kan Joseph Pentel afro Danny era branch fan Kingsley Shindley no one so entumi emba Osman Ibrahim a branch no so entumi emba and afre captain Thomas Tepate one so entumi emba so wanya America issue kakra tinya dia branch ya fan Thomas Tepate eso ebetumi abanti coach atonsa afra branch fan Michael Bedu say omra meboa na fe
bibia enso enko ye fra brantia ye fa ne Jonas Ajete ono su coach Atonsa Freno Francis Abu ana fra brantia fa Ibrahim Sadiq no we enso ayam brantia makoma ko 9 as a coach ye fa Otuado Atonsa Freso Mebo Blasters of Ghana na fa ni Sudan enso emfemboni Yegusu ejina the senior most national soccer team Black Stars of Ghana kachi preparation no enso egusu ekoso nanu ada ya players 11 ekopiem ewon kran ama training no enso egusu ekoso nyina ne se Ghana ayade Thursday yeni Sudan edi eboni double header game na ebo so ye ball Ghana Thursday ya Tuesday za kopiem o Libya na yeni Sudan for no edi aboni anumu ena midfielder edema the senior most national soccer team Black Stars of Ghana Elisha Owusu edi ko kakra enso eja ochirema game no important game pa enso edema omunyina na onimse game no emuba dinde na enso onkabom a onei o makachi ni o mehwe aboa ma bibia nso akwena nkunumdie no enso aba edi ama aye the Black Stars of Ghana also o ma ready mentally eni bibia mu sa game a eba so no na enso o metime winning abibia nso akoye edi amomo o si game no important man 2 games on mobo no ya dia ehu hia enso edi ma aye o mu players no na fe Ghana fo nyina. We know that it's a very important game for us. We didn't have a good game against the other team we play. I know that it's going to be very difficult for us, but we're going to stay together and make our best to win these 2 games. We have an amazing staff. They do everything for us to be to give our very best, and also the player. We know that it's going to be a tough game, so we're ready mentally. We know that we're here to win, and these 2 games, we know what it means for us. We know what we have to do. This game is very important to us. We cannot afford to lose this game, so we'll make everything to play a very, very good game and win this game. We ensama Elisha Owusu enso edijayen nanu esi na ochiemu se unim se na dan ko bo game o Kumase Ghana fo ina complain se park na enya papa pitch no bobo so no aye potato pitch and sem for that ni papa bobo so na ayade aban atumu omoto Accra Sports Stadium omoto Cape Coast Sports Stadium se nsiesie enso ekoso no se na be ya Ghana Black Stars game against Sudan no e be hwe na fa yabo enso o Ghana yakopon di ehwa fofi amene kafo omo expecting team eba no ombeje Accra Sports Stadium atumu se sa game no de yebetimi abo enso o Ghana na training ekusu a ekoso yebisa lasa Owusu se parki se na osi hunu my training e so wose on kan dada obia park ne de niama ye no sisia no papa park no obobo so a de enu ntino ombe try na fe omadi nkunim de ama Ghana osi ni aban se o ye bia no waye ni akanyina wo mu players nso mbe put up a good performance na Black Stars enso etimi edi nkunim odina no esi na OCHM supporters no omu hia mopa asem baba na from the positive energy any good energy enso ebe tawo machi na fe nkunimdie no akọ edema Black Stars of Ghana. It was good. I will not lie to you. The pitch was quite good, and you had an amazing training today. So we're really happy that everybody are doing the thing to help us play better football, and now it's on us to put the performance, like I say. I'm telling them that come support us, give us a lot of energy, a lot of positive energy, and we need you guys to come to help us win this game. The team are positive. You know, in football we need to be positive. We need to every time have the right mentality and not look down. We have 2 very important games, and we know what you have to do. When you have just 1 point, you need to win. Everybody is ready, I can say. So we'll see on Thursday. Yes, so everybody is ready. I'm more prepared for a Thursday game at Ghana. Yene Sudan Eddie born in the way a Black Stars player Elisha Owusu in Como eno de ejayen yenda ni every Blasters aso ni Remo aso Kumase Asante koro kometa oboku no aso ni nkodi nkomo mfemfara mfama enda no pede na se former player edema Kumase Asante koro oboku no eya branch efe no eye Aboaje da Costa wode ni nkomo akra enso de eja ene anopei na odani Remo Kumase Asante koro kwa sisi emprempem no kasei omusi omakan awo Boase Linklin Sports Stadium nini na enese wabanya na Sports Stadium no impedifo se omo esiesie no na amoye ni ye eno ana sa former player edema Kumase Asante koro Aboaje da Costa nkomo no ene so dijaye osimpempenso a
kotoko aduru na nka mo Sports Stadium krom si akan enso ewo so a omobo Africa omobo Ghana Premier League wo so a anka ense esefata boboku a ye fe Kumase Asante Kotoko nti ozin penifo enhwere fam si omo Sports Stadium na fe Kumase Asante Kotoko ensi akan enso ebo mu se free Kumase asan ko oboase no nse enye easy sa ansa na omo acclimatize no be take it time be take it time enti omo nye Kumase Sports Stadium na omo come back to Kumase na Kumase supporters ye tiam abonse na away team no omo yam hihye omo so sad, very sad. Even on the years back I was saying Kotoko kra omo Sports Stadium was Kotoko ankasa omo stadium standard omo the Africa Cup enye National Sports Authority and a Belgica and omo percentage no Kotoko is a big club so see nyina ye boa na peja nya ye Kotoko Sports Stadium kama say no omo African Cup fantastic. We komono bia odi eja na odi na no besi na fei osanso edija si Kumase Asante Kotoko edum pempenso so mu asanya mu academy na from titum place egrumium yie na mpedifo na ekono na se enkwara kuma no enso bedi ade no betimi aboa Kumase Asante Kotoko boboku no afa no tomapa efe o se omutumi nya academy ankasa boys are almost training almost for almost taking long-term plan 3-5 years no more babe share Kotoko anemu say it me yes aniema na ebe boa Kotoko de bia Kotoko benya players but they say teams na who say about for akwakura otumi go outside in the day ntina me all pray no ho ababe Kotoko. It's all about money. This is about Shatreman. That's a Obakwa Bruchira or Bakotoko Abede. India was a Kotoko Ankasa, a picky place, no Grumo for 3-5 years. No more replace it when Jomo Academy, Omo Didi, Omo training, the catcher say Kotoko will never find wanting. Kotoko be vibrant. We ayen komana se former player de Kumase Asante Kotoko boboku no aboaje da Costa nkomo enam de ejaun enra ena beto dwa Ghana fo nyina a receive letter from a Confederation of African Football CAF akachi say letter no ne nchiremu no ene say eko e de amapapa ne din e de Mr James Akwesi Apia or a former Ghana Black Stars head coach in Prem there or serve as ESCO member or a Ghana Football Association in a ticket of a Kumase Asante Kotoko. We are nusin Chaya or Sanso serve as head coach Edma Sudanese national team no na CAF at the letter Emano say idea say adwuma mienu a oye na say ekwan bia ni ho say so tumi say adwuma mienu nyina ebom enu ntino so de bako eto honom na o focus on bako na oye bako say ne obey member of Ghana Football Association GFA Executive Council and now say obey head coach of the Sudanese national team na our asset ene so betimi decide na what choose bako na do nchema isi ade James Akwesi Apia na so ahye pa say oja GF adwuma no anase nei oja Sudan adwuma no ne kasa mafo eye odo ni chiema na sa santifokuo wa chechi mu decision a ne James Akwesi Apia eteki say nei otoaso aye CAF adwuma no anase nei obetoaso aye Sudan adwuma no we say CAF letter no was specific and merapia itiasa just spoke on ethical issues. He never said they say article breaching of article this article that. So we assume it's a gray area beyond part CAF and FIFA crime order. So we don't have any problem. In fact, because he Ghana and he's playing against Ghana, there are conflict of interest and all those things which were considered the entire day in our film book was okay. I mentioned free activities of Ghana concentrate or Juma May, you know. And we are member, my best serving me mind. Into a idea here and a decision we're taking that in the idea a for be a mind. You might be you have to be a professional person. That is the person he is. Because you have kind of radio station, I can interview say a penny per community per se Sudan and Ghana be qualify a their call AFCON. It's very professional and he will act on that. Or a Ghana and coach Sudan Hosuno Didi, you act professionally. A game number ball and you be a sefata say obey you bit medim kunim be an obey unje Ghana. Ghana sense is a game. Or say Ghana is a game. Or a Ghana or a professional.
we Asante Voku no kasa edema Mr James Akwesi apia den komo no de agyae no and is ye mu more pandia ochema edwuma no GFD no ode beto na afo abo qualifiers ni na awie abo qualifiers ni wie a wasan be som na wasan ye edwuma no as executive member edema Ghana Football Association ini qualify kwa AFCON no wasan be group man say no de beto na waye CAF president so team same team bo Champions League but so say we as CAF so there is one fan dem to we dey dey because omo na kwatena say Ghana for kwa dwen kwa ya be Sudan not team say ntena ye be Sudan so kwa dwen na be say meetings omo ye against Sudan omo excuse by said papa me so baby so o ye dwuma no dey some person mra dia so beba yenda ni ramu ewan swatama bobo konum so di komo enfemo head coach na pa fa ni yaw preko wade nkomo aka enso de agya oso no oda nani ewramu ewan swatama konum no wanya kwan any place no enso anya pre-season ebiso ko na se omu ramu ewa Africa na wakobo na fe bia koyi ediamomo eni ntiama ne mamu a de diamompa na so so kada chere place ni na so bia ebenya playing time ebiso omu wo eye Ghana Premier League ball omu hwe ni se MTN FA Cup betumi asambo intino eyade place no oni obi bia enso egusu atwe no ekoyi afei ena obehye ne team ni na fe nso atambo no afa ne to mapa afia. Oh yeah, I keep saying the team is an all-round team. Everybody will get his chance. Everybody, and when the opportunity is given to you, you have to take it. You have to take it because I'm not building the team around one person. And mind you, we didn't do pre-season. If you check everything, we didn't do pre-season. We arrived here straight. We went to Century. From Century, we went to Africa, and so gradually everybody is coming out of his shells. And there's fatigue also in majority of the boys. So we'll be taking players out, players in, and I want everybody to be on board because one person cannot play the whole 34 or 35 matches, including the FA Cup. We ayen command as a head coach Edema instructor man bobo kono ya pre konkomo and am de eja ono Asante Kotoko na nkesa 14th of this month omuremu abo USA na 2024 Capital City African Cup no omni DC United edibo ni o Washington DC abo USA na Kotoko omo presente omo document ediko US embassy say game we e basunti kebeya omo hwe na omo allow na omo visas na omufama mu place na omuntimi uremu ewo USA na omunkobo sa game no na report babo ntene say omu document copy mu ewo US embassy no US embassy only 7 visas pe na say nipa 7 e do mo game man yeye official bi anka coach nka players 7 pe na de mo say sa players we no me players so metime tu kwan akọ US akobo game no na 7 no so no player friend smart eka ho smart no so wapura into ini free ma aye nipa 6 be na enumu na report en sa kan say ade ampanifo atena se ahwedi yen hu say MC7 no o ma no musa beka na last year so media one call enti media man players no o mo visits enti sa na be dia de media man players no e beka Kotoko de no ho na DC United game no da kwakobo US enti we na say media man Kotoko versus DC United na do ni chema same way Kotokofo ebo anjo so kra enum na former Ashanti Regional Circles chairman papa ne dia di Kwaku Amponsa do na friend K5 wakasa yakra e dia fa ho no mu ntwam asendia ni ye wade bi wo ho ni pa ya wo trans dwene ho a won ti ase Kotoko ye timoti ni bed wo se brada ko se ko bo match wo bo wi a wo be wi ni wo be ko America adan wo je yire ye ho pa ni e se wi ya Uti media ma me ba bia me ntia se no what you say mo be that na ka mo ba fa na so okay yi na yakoye no house ni Kotoko mumpa place na munkwa ti oni e boss a match na media ma de o mo be mu se e ho na me ka se bibi wo mo boa o mo meka no kwenche Madrid bobo was it almost basa ena Kotoko ni house no nti Madrid go na say ya mo Vincent de Sevilla Alaves Deportivo Alaves place be fra and decision we are taking the cause social afie and I say match the 6th of the Ghana Premier League now 2 match na postpone the Kotoko any Legon cities
ambaso media man ni bechem eno nso ambaso nti ene o ma crowd say media man players no om de omba fra kotoko no na ko boss a game no enso ewo eye obi maso we kakra vi kotoko aba Hussein a player Edman Heart of Football could have brand tension and come Krabi Eddie Jana no ada and as a game one boy against Adriana Stars no nya man of the match. Now after the game na brand fan Hussein Mohammed no Eden come Eddie Jaya or so ma prayer san kan kunmide ne betumi akọ Edema phobia and so niama anhyeda ankoye and nti or kind of supporters ni na or see phobia supporters ni de omunya na kade bia omo edi nkunim na su players na twetwetwetwe e de nkunide no etumi emba or say omo say waje man of the match de na su nkunimde no emba ntino anyane de omo be food here because born na a boy and omo anytime be a win now no mo pay by best row me say omo ma we nko na yem focus on the next and na me ask because with my colleagues no omo modern bone omo mpa e boy kan ho ama e na metimi na two in ba no kre ni nim de enyem de seriously we am commander Abraham Osina kan Edman Heart of Football kunu Hussein Mohammed enso Edeja Manchester City ne ba ne say omo aye liga omo say omo ko piem e court no ne ba say omo awini me di kan be ka kire wadum say sa court case ni de no matter what Obo Conference City ebe wini ampa ne ba ne say ne ade a yesi Pompey Sky Defi bebi da be City mu no enye sa na tie eno ntini City enso awini that case no Alejandro Garnacho player ma Manchester United now him say Argentina international break no mo game ne ba say Alejandro Garnacho wo pra eno ntino sa game no nya de obetimi enso abo Morocco abranche fan aye Nossa Mazwali ono so wa withdraw from Morocco omo national team squad ni mu nyina ne so no injury hyehye no ho Kobe Menu enso report e ban say England national team squad no ono so onim ewise ono so no ade a wonya injury Morgan Gibbs White na afei abranche fan aye Ezri Konsa omo so ade a omo upcoming game eba no Sam Ranti omo apprent nya de omo so betimi agine mu esi akan ede ama the Three Lions of England national team no Senator Thomas Party na afei Joseph Pinto omo opt out of Air Black Stars and sa enso na aye place we omo free na afei call up ndi I think say break be na place be na prepare amabere ye de besia ora na ayi say Willie onim perpetua amatefio nabi onim perpetua amatefio nabi ona Willie ko ala perpetua amatefio okay nti sorti din kura no bia ade no koso nti osen yakopon ya on the 26th of October Saturday koso ewo Accra North Kaneshi Good News Methodist Church behind St. Teresa School 12 p.m. North Kaneshi the one hour no koso okay nti ababofo ni na yebeko ne yakoboa perpetua amatefio nabi yakoboa bra Willie ene me de oba ntina meko yes na bibia ayekama okay idi yebesia na captain in the morning obobo for amanfo atwaso afi wani ha na o hwe me no menyo dey you show kwabre him you say for duty nka idisia na fi eja mu e de wa hye obo for amanfo ni team ni nsa na fi o ma drive copim timer 10 ebebo Let us all unite to uphold
Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Mighty cool down, don't stop. Time they cool down, don't stop. Plenty enemies don't talk. Silence, money, don't shout. Right soon you pop champagne, I bad Machiliama, I want him, bro. Right soon you pop champagne, I bad Machiliama, I want him, bro. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride now. Heaven, I wanna ride. I want him, bro. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride. I want him, bro. Get up, stand up, do your thing. Don't worry, we are so. Will it, Sabah, who party? I fought 3 months while I got it. Auntie, I'm afraid, send you a baby, I am sassy. Near you, Shabby, I am sassy. I tell you, I'm going to do this. Take on the Baransa. I pass on me, them. The fire still burning. Young faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Ejeni Kofi Ejiri and Ben Mauli. Yedong a CB somebody a Kwago Pramana so update who you know the Amaya Yabatwa so now fear the Akana the account some 53 minutes after 7 a.m. Martin ni Jumedi of Fremi Oboba Ofori Amanvo Heaven. Or see very soon. Family. I want ATB or 1 or 2 messages here. Wishing for a glorious birthday. I'll do justice to them now for you. To me, I heard atwa. So, mighty cool down, don't stop. Time they cool down, don't stop. Plenty enemies don't talk. Silence, money, don't shout. This one says a glorious happy birthday going out to Abena Linda. We every unia kwame enim. Ene wo mame o papa. Ene abusuani nyina omusi onyankopon onhyira wo pa fe na wudi awoda no nso. Edano enya wo de. So Abena Linda, minim baby awo unia kwame enim. Amfa nka ho. But nonetheless, a glorious happy birthday going out to you, Abena Linda, from your brother, your mom, your dad, and the family. He says, God bless you and enjoy your day. So this one says a glorious happy birthday going out to Nana Yao Jemfi. And now I would happy birthday going out to you. And of course to you, Kelvin. It's your birthday today. Albert Dazi, Hannah, Nimakon, Courage, Kobe, and also to Efia Boafo. And then I'll do the final one. This one is a brother man, brother from another mother. A glorious happy birthday going out to you, Samuel Kisimiriku, aka Kisimiriku, former Pensa president in Koko Senior High School. Kisimiriku, Charlie Mete won catch Sebi Abakodi. And formerly of Accra Technical University. Oh, there be way too much. Yaba to us so there would actually into your brack into your foot in the senior woman at the Atwa so the amount of brand conti
birthday for ne nya de ebe ma mo tie enwum no kakra ye nyina beti abom wo da chinti me da si bebre anopai wo da chinti ya trotro brofo ni bi e de nam na making ka bi ma ne yanko ye ni brofo ka semu o say it is not the size of your problems that matters, but the size of your God. Full stop. Fix him and let he fight your battles. We a sermon topic kesiye. Ena yede ma wo ne da chinti simple sa no. It is not the size of your problems that matters, but the size of your God. Now do you see her? Fix him and he will fight your battles. Ha, message na ano ding. A very deep one. What is the size of your God? How do you see him? How do you imagine God to be? What size have you given to him? Do you see God to be very small? Do you see him to be medium? Or you see him to be very big? That is the most important thing. How you see God in the midst of trials, in the midst of tribulations, in the midst of challenges. The way you see God matters most. Not about the size of your problems you may be going through. But what matters most is the size of the God you have. It is not the size of your problems that matters. Oh, how now money there? Say me bro yate. But bra wo brani nyina chi na wo se wo hunu nyankopon se onyankopon so obaitre chains a wo hawo na wo se wo na mu no amane na wo na wo se wo na mu no enisuo na wasu no eniema na wo komu a wo se abunkama fa wo so okoketa so awuntimi nda no. It is not about the size of those problems that matters, but what matters most is the size of your God. And I'll pay you say face God in your life and he will fight your battles for you. Fix him. Me would have me dia brabon so hine wate man mbra me yekese ma onyankopon detect o path emfa ma wo ma onu mamu nkyiro ba bia obenante ba bia do na besi de obedie de obehye me wurade nye ne sa mfa ma wate. What is the size of your God? A sermon topic you. What is the size of your God? Unyankopon ne size ye sen what tie wo sha wo so wo ye kokuro otumi ade nyina ye ana wo de no te sen wo de no utimi chechire de ne hye ubotom na de ne ko ba bi ana utimi de ne hye wo bag mu ana sen na wo unyankopon no tie. What is the size of your God? What matters most is the size of your God and not the size of your problems. Or how we dey no an be kume ogitum sa de a se wogitum se nyame bi ni ba bi obetimi ayi sa or how na firi wo so se wogitum se de abrabo ne te ekonya sa no wogitum se obi eni won mo obetimi amana arane in a faster pace a medofo sa na beye but yenye die inhranka ewurade se we bie ni tumi nso kakra de a kire yen na yenim sede onyankoro pon ni tumi na no ohye esifa enti ohaw ne de ye namu amane ne de ye namu yare ne de aba nanso so we are not looking at the problems we are going through. We are rather looking at the God that we have who can do exceedingly and abundantly and beyond human's comprehension. Say nyankopon no ene nenam. Eni to how ne de aba but ye wo gidie say ewurade so sin sa wo how no. Eni to how ne bedwane. Amane ne de aba but ye wo gidie say
Awurade so sen saa amane no. Awurade so sen saa yade no. Awurade so sen saa atete no. Aware mu atete anigya eni fie ene awerɛhoɔ ne saa nneɔma ɛka saa nneɔma ne de aba deɛ but ye wogidie sɛ Awurade so ɛkyɛn saa amane no. We will therefore fix him in our life. And we know he will fight the battle for me. And I know he will fight the battle for me. I will fix him in my life. I will face God in my life. I will give him a place to stay, to dwell in my life. And I know he will fight my battles for me. The problems, the size of it doesn't matter. But what matters most is how I see God in the midst of all these trials, in the midst of all these challenges, difficulties. They are me namuno. And here. Nemum said you me huna urade fan enumum ene hu hia medafo woda chinti anopa ye bisa se wonyankopon no ne size eye sen wonyankopon no ne size eye sen meme de ne size eso bro size nyina so oni size oye sizeless mimi nyankopon ne de oso chain ohaw ne amane enyina ono na me dan no eno nti de me namu sisi ha no eno hu nhia me. I am fixated on God who I know is bigger and better and best in his own time. Obi din konim di ama me woda chinti me pa chawo yemfa message we mfa nante why nti wudi dwa na wo boka ensu ana wo de atola bi kura sunkakra oye sunkakra usua wia afei no wa mo wani so a kire Awurade se Awurade beye obebọ kwan to bia kwan nie e de ama wo Ghana Nyankopon ntena ni mu nkyerɛ anopa yi yenda chinti ofrɛ me oboba ofori amanfo woda chinti de de brɛ wo anopa yi woda chinti. Cool down, don't stop. Time they cool down, don't stop. Plenty enemies don't talk. Silence money, don't shout. Very soon you go pop champagne, I bad and low. Machiliama, I want him low. Very soon you go pop champagne, I bad and low. Machiliama, I want him low. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride now. Heaven, I wanna ride. I wanna go. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride. Heaven, I wanna ride. I wanna go. Get up, stand up, do your thing. Don't worry, be yourself. Will it survive? Who party? Ghana adisiye ọbọba ofori amanfo amamu ati ediba ahenkan 93.3 FM. Ni ejuse bi ayensachi ati ase kwa rejidensa tetante ya de barensa apaso mi dem the fire still burning so precious the baby very soon you pop champagne bad and low Machiliama I want you very soon you pop champagne bad and low Machiliama I want you heaven heaven. So the one crat time was on I crowd of fear had more than the braille daily guide at the Chronicle so the Ghanaian Observer daily posting so we pay the New Crusading Guide, the Daily Statesman, Daily Graphic waha Sanso and ani katwene ebeye the Daily Dispatch the braille. Any fidin in fem free.
Enti straight up mami nkɔne nkɔnkɔfa mu nkɔmɔ no ɛmfa ɛma fa me yɛ da se akyire yɛbɛsan ba wo so na yɛaba ba bɛdi wo ho nkɔmɔ kwa kuma kye na bibi abɔkɔ deɛ ede radio ase enti mepɛ se yɛbɛkɔ so straight yɛwia na afei nkɔmɔ bi wɔ fia ne ahwɛ apraprachi enti fɛ nante okay anapa na wɔtwe about community enume matiefo ni na chimama kwaba de bahin kan 93.3 FM so eyen sema odro aba monten fa de obokrata odrumu ene masi adwade na poso eba beso mo anidie kwan so meti akua afrakoma studio radio ra ne maame din ene da so wawu ne papa de otiase isi okwan ho kama obo na dwuma na ensema odro afa de obokrata maba anopa yi mi am de ba beso mo me din edi kwaku enin kusi buadum daily guide de obokrata enam de chase me sabenkum esro left top corner ana daily guide atraba say achim kotoku ahemfo say womo sesa divisional commander achim kotoku ahemfo say womo sesa divisional commander enti enwasem daily guide obokrata no ediaba na krata kuri abamane se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia mampeni abedeche sanso frankatunima NPP amanyoku wapa dwumade bi untuma ye citizen app wapa untuma ye no so odiaba galamse konya ana krata ebo amane se woma ekoye galam demonstration tia galamse a ye checheche wom no emu aduonu ba ku 21 ye jai wom voma wodie yesi yenyan no odaso twinum ehwo asem ni humfoni daily guide obokrata no ediaba Ghana Police Service so kasa na mo chese wo ma nhye obi onipa bi a wo ma che no wo demonstration ye ho no enyo mo na hye nipa kro se ko yesi na ye nchew da bi wo mde mo dwuma eno mo ye ehwo asem wa no mu sei beye emfie miensa eko enan nie asem bi a akopie Ghana asem dibia a ye hwe no musanke ye beye mra bi edi atato nanka ate saa bone no so eye se oba ne oba beda bema ne bema ebeda enho asema san sori bim enho nsem sori de nya asem ketwa ahomachiko obeti ene oba ne oba da bema ne bema da no wura letojo kop munsu wo musu kagum bema ne bema na wodi wotun emani man wo fo wo hun enti enho asem asan sori ebobo ba bim na lesbian any gay enho asem na making the abato daily guide anim ne say Supreme Court batan ankasa Ghana ni na court batan de gina na naso de so pa Supreme Court yes Supreme Court I ready say anti gay bill no why ready so beti won betena se no matiem wo matuwa na monti wade atumi san why krado daily guide de bokrata na de ensem we ebai me call the chronicle de bokrata mu The Chronicle de Bokrata at the Pastor Mensa Otabo mfoni aba. Ena watra to asie say. Mensa Otabo say. Enya nyankopon ena yi kandinima oman. Oko Italy a nya nyankopon na yi kandinima wo mo. Oko UK nya nyankopon na yi kandinima wo mo. US, Germany, Togo, Burkina Faso, Nigeria ena Ghana. Osi aman bia wo wiase no. Enya nyankopon ena yi kandinima saa man kro ento nipa bi obeka sa no oboa ena say obi a opreso obedi omanim no sonnam na ode ne nyankopon na asoma me se memra megemo nyankopon bre na adu no se memra hyebre na ekasa na ose mensa mra nyankopon ena se munyime nyame na yi mama mo se momfa memra na memedi monim entimu ntoma me ose onipa bi anso a opresa atumi a ode nyankopon di be nante ne nyankopon na asoma me nipa ko no oyentro papa Osofu Mensa Otabo say nyankopon se ba ne se yeyi kandini bi adi oman bi anuma saa nyoma no nso so enye ne business on so saa nyoma no so kra on fana dwempo ma ho enti no obi obeka saa bia no nukra bia anim na eso manfo so te ase sansa enye nyankopon eneyi kandini ema oman The Chronicle de Bokrata ena ebo saa amanie Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ne se wapa citizen app hontoma we no ebeboa ma public service delivery atumi atumpon
di ho asɛm ne ho mfoni wɔma salai te sɛ black star yɛto anthem ɛwɔ park so ɛho mfoni the chronicle the bokrata yi ɛde bae the Ghanaian observer ɛno ɛna meekɔ so soafo hwɛ Ghana sikasɛm so Dr. Amin Adam owura yi de atodwa sɛ nansentem ne sikasɛm na nyɛ nokora deɛ ɔka ho nya hi we akɔre sɛ ɔkɔ abrochira abrofo Real Madrid Barcelona Bayern Munich sa big clubs no big clubs a sika ahonya eden no mo problem wɔn kora no mo yɛ mistake a sisi a no ma gye atum oh yeah we didn't play well we go and correct our mistakes and come and play well so called Spanish players wɔn bɔbɔ wie no so bɔ troka na obusa wɔn gye tum security mikariso football security mara mistake security mara yikariso no mo ba tekoriso porkete no ma Drandeski nikior katama coach they fell line up no ajatum sisia na ni mistakes na wakokorete no enti obabiem a ochiwa obo se to te se Barcelona wache kotoko ana Real Madrid a wache hasufuk obekunu wa mo ni anya dia 31 no wahyew enti Dr. Amin Adam so mo giatum an sikasam na nye o ma giatum sa na se kandini bia wo ye mfumso no agiatum ni akoreto no agiatum na oku anim enti o se na enye no wo mo hwe etu anamon finance minister say wo mo tu Ghana sikasam ho anamon no nukura nie sesei ye sikasam no adane na edane ya nyoma ekoye nso no ama investors wo me wo sika dwete a ebinum wa monone ebi nso Ghana se de sikasam na adane a ekoye nti ama wo mo kon do some diska be wura enwumam wo Ghana enti o se sikasam na edane ya ekoye nti ama investors ba na eba Ghana ediom sika ewura enwumam finance minister ena ebo samani wo the Ghanaian Observer the Obokrata nim enne anopai Minerals Commission kwantrefo panyin odano Chief Executive Officer CEO ena ekasai o se zade ngofo bi kam kai o sara no pa o so radio aban fatabuno to foma gudi no tudo galamse fatabuno todo na ngranfo tiem na achimfo tiem aban fatabuno to galamse so sade bia bremu ani beti sade bia river pre ni beti ti fatabuno to so na nkrofo tiem be fatabro to be so a be ya na be dia udachi be nyanso num be dachi enti nkrofo kam na wo ma ka brofo so kam brofo put ban on illegal mining immediately na wo mo sha ban wo ma kasa afra ban sa ban fatabro to so on stop mining galamse no na Minerals Commission for CU wo mo na hwe mining so Ghana waba bonten se hwe de mo keka no munim de mo ka munim de mo ka o se pa se yamfa tabono to mining so complete mining bia so de eno de nya de be adwuma ne aye adwuma chena enye yi titi ni small scale mining no o se nkofo afrase e ka se mining bia e mining ensamoni bia ye ensamoni nti won ma ye small scale mining won ma ye medium scale mining won ma ye large scale mining obi a yemfa tabono to so ena Minerals Commission CEO si dabi ye ne sa enye yi the Ghanaian Observer the Obokrata ene kasa asemi owura boako enso kasa wo the Ghanaian Observer mu se omamu ni na wo ma April mampani akonya no ebinom kansema wo mu ni so ebinom kansema wo mu di so ebitinte so to foma wo mo nsan fom tekrama emfa ebinom tito fompe wo mo sa dom tekrama efa wo mo ho onyan o kire se ye won gofo bu on ma wo mo de wo mo kan wo mu di so emu baako a odi ni bohye so eye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enti asempa yetie asopanso ncha asemtie de o ka che Ghana fo ni na ne se December bosome ne de tosonso dunia ekoto aba muna montoma peacekeeper promise keeper kafra promise keeper Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ono ohebo a odisunti o se aya monto aba emano the Ghanaian Observer the Obokrata ene tabri amane wei ebaye me ko Daily Post the Obokrata nim enne anopai Daily Post the Obokrata abamane say Ghana Pentecostal and Charismatic Council
wɔn invite mpanimfoɔ atwitworo ne nsɔrensɔre mu mma sɛ wɔn mmra na wɔn nhyia wɔ anti-LGBTQ+ demonstration wɔn nhyia ndi ho dwuma wɔn ba bɛyɛ demonstration atia lesbian ne gay wɔ ɔman mu na lesbian ne gay a ɛrekɔ so ɔman mu a sɛsɛ galamsey nti asɛ wɔn nso asom adwo wɔn a bɔa na wɔn bɔ wɔn to nsɛmɔni a na wɔn di no ɛna asɔfo yi kyerɛ sɛ hwɛ galamsey nti mu gye sɛ agya mo yɛnnya mo yɛntena ɔna galamsey engu yɛn nam so mu nhyɛ nyankopɔn abufuo sɛ bɛrima ne bɛrima ɛɛda ɔbaa ne ɔbaa ɛɛda biribi na ɛgyegye mo enti Pentecostal and Charismatic Council wɔn ato nsa frɛ church members Presby for Pentecost for Roman for Apostolic for obiara sɛ mo mmra na munyɛ demonstration entia lesbian ɛne gay Daily Post de ɔbɔkrataa ɛna ɛde saa asɛm wei ɛbɛto abɔnten anɔpɛ yi na galamsey kɔnaa no ɛna Daily Post bɔ amanneɛ sɛ organized labor wɔn egu so ɛtoto nneɛma aboaboa mo sɛ October abosom ne de ɛtɔ so du ɛyɛ wɔ de ya wɔn ɛbɛyɛ strike ɛtia aban saaban efeli saaban ameka bibi saaban awon so no te sɛ mpran foforɔ akɔ ne mpran nkyɛn anya bibi amfa illegal mining galamsey hu a organized labor wɔn so bɛyɛ demonstration wɔn bɛkɔ strike wɔn nya adwuma bi wɔn ma bɛkɔ na nipa te hɔ no na ɔhwe w'anim toli te sɛ kram ya wɔn pa ne bɔne nya de obefiu mepɛ mo boss wɔ hɔ na ɔhwe w'anim poli obɛkɔ adwuma bi obɛhyia receptionist mpatwɔn pɛ sɛ mehyia mo boss mepɛ sɛ meba na ɔhwe w'anim toli o ka hwe a on view ɔno ɔbɛhwe w'anim obɛdware akɔnso ɔnyɛ adwuma ɛno ne yɛfɛ no abro ne bɛyɛ pro max na wɔn si we na ɔmo yɛ no ɛnyɛ sɛ yɛ ɔmo de sɛ ɔmo bɛbɔ abro sɛ ɔmo bɛkɔ adwuma nso ɔmo nya adwuma anaa sɛ ɔmo nya adwuma koraa no ɔmo si nyɛ sɛ wɔn ho ne tɔ ɔmo anaa sɛ ɛyɛ ɔmo de o na mmom galamsey na ɛrekɔ so no akɔyɛ sɛ ɔmanfoɔ nim daakye nsunsuan so ɛde ba enti sɛ aban anya ho biribi a ɛnya de ɔmo nso bɛkɔ adwuma nnɛ akɔ adwuma kyena sɛsie koraa deɛ Concerned Drivers Association so ɛde ɔmo ho agyem Daily Post dɛbɔ krataa ɛna de nsansɛm yi ɛbae mekɔ the new crusading guide dɛbɔ krataa mu the new crusading guide dɛbɔ krataa ɛbɔ amanneɛ sɛ owura Gideon Boako ɛna ɛkamfo Dr. Alhaji Baumia ama Ghana for kɔ Presby so dem a wɔn onyum bi ɔmo to kamfo Yehowa na yi ne di na ye no sa ye yi kamfo Yehowa na yi ne di na ye na owura Gideon Boako sɛ kamfo Baumia ne to manu da kamfo Baumia ne to abamanu da owura Gideon Boako sɛ ɔmanfo ɔkamfo Dr. Baumia mamo montoma no na onipa bi ɔhyɛ bɔ odi so ahobrɛaseɛ so deɛ 1k kyɛ sɛ ne bibia de dena kwamti montoma no na mkɔtɔ ama hwan ansa mbɛha mo finance minister ɔkyerɛ sɛ sikasɛm kɔyɛ nti ama investors ba Ghana no ɛno nso ho asɛm asan yi ne ti ɛwɔ anom sɛ baka voma wo ɔyɛ wɔn ma yɛ demonstration ti a galamsey ni bi na ɔno no yɛkye no ɛna the new crusading guide bɔ amanneɛ sɛ yɛgya ebinom nanso ɔno deɛ still yɛnyaa no wɔn mu nyaa no handcuff gu ne nsa gidigidi a wɔn mo yɛ no kɔnabra ɛho asɛm ɛwɔ anom sɛ the new crusading guide dɛbɔ krataa ɛno no deɛ mi kom ɛyɛ the daily statement dɛbɔ krataa ɛno mu nsɛm ɛnam de ba abɛsom mo na owura a ɔhwɛ sikasɛm so wei wakyerɛm kakra ɔkyerɛ sɛ companies are similar to the kind investors or see companies atwa wɔn ani ɛreba Ghana biem some of diska ebewurawura nnwumam ɛwɔ ano sei presidential pitch winners commend government for prioritizing young entrepreneurs na sɛ wɔn bɔ aban aba so sɛ aban adwene mabunu ho na waboa mabunu nipa bɛyɛ 3000 wɔn mo biribi bɛyɛ nsano dwuma
ebinom wa mo mfidie asan so amom dwete l'argent cash sika kudi so mo mfa mbo bra wo mfa mfiri abrabase na abrabo ne bowe kakra ka uti ebinom story a ho bedwuru to see no wonder said the abanya ye ebinom so ma omani bra wo metumi an kakra mo mabrabo asesa the daily statement the bokrata and a diwi e by daily graphic the bokrata and medroom daily graphic the bokrata and we pen ultimate paper last but one and munsem and am de ba abesumu na galamse ekwo se galamse betu ana mono mampani akasa e de nhihye bi abegu akwan mu ye kyesa aban e de nhihye bi agu akwan mu eno no ebe di dwuma pa e de afa galamse kon no omanfo atem na nado nku ntia galamse ena na nado wa ye din kyesa oka ho bi peni otene fi mankoda we nanka ye bu nanka we fo oka ho bi na nado ye hu se ogina mram na nso aye din nku ade na na oka ho bi uyu anu bia enyeye no mu bubu be e kansam to no so wo maka ma afi mampeni na nado afono no enti daily graphic kyesa mampeni na nado nso e de radical measures bi agu akwam na se odi nhye bi agu wawuro enye se odi agu wagya hyehye no mu se enya adwuma mo a mo se onye no obeye daily graphic se mampeni na nado edikan wahye se asrafo entinsim afi emremu nso wa ma kwan se adwumadie bi enkoso eno so emrem so wakon mo akodi hudwuma de oso sakra ne mu asakra de oso oni kwan se ye adwuma wadi hudwuma de oso ye adwuma so ahwe se enya adwuma afi water bodies ene forest reserve no eno nso we declare no biai bia se okokudidi ho agro kogigigi wanima de beto na ewa ojigirigi daily graphic de bokrata na ebo samani na finance minister ka se okay na seven na my boss citizen app and also my boss me ko de twa to kra e wo de bokrata na personal pay the daily dispatch de bokrata ena me de to aso amount krati chese Dr. Matthew Opoku Prempe o say NDC aban apenso wo mo hyebo so mbesi community day senior high school IFN e-blog no wo mbesi ahanu 200 nanso say ya mo nyaade mode mo omombo ene chese amemu nimdi a wo mu ninti e-blog cry 200 montumi ansi wo mu simu 228 pe 28 pe eno mutumi si nti ura napo ena oma account e wa anu museya e ho asem de bokrata ya to din the daily dispatch de bokrata e de ho asem aba EC gives certificate to two new political parties bringing total number of parties to 14 okay ti yesi abato commission amma political parties fufuro kra afro mu so ayomuti emienu wa momo certificate so mu so betumi adidwuma the daily dispatch de obokrata anopai media si okay krata ne ba ko e carry story bi se Kotoku enhemfo se divisional police command commander no mu enyini mfiri ho is it yen de yi ana na me hu people de ye dito see by dia change divisional commander Achim Kotoku Chiefs daily guide se we nso de okoda da wana ne oba afoforo ya na no nso so omne ya ne aya ni anan yi esa no pe okope daily guide ni bi ne kan ni hu baby cropotin a ofiri ni baby a oko I change see. divisional commander Achim Kotoku Chiefs eno omo kasa Achim Kotoku Chiefs se on sesa no omo sesa oh okay I see kasi en sound so de na say bibi cause omo mpe eti ene ye ka ehemfo nso nsem de Nyankopon ya adom on the 19th ena Kotoku ba hema ye nyina ye ma me ye nana
yɛn bibia ɔno nso so ɔbɛtena akonnwa kɛseɛ mu yi mfinhyia aduosia baako ni meteyɛ metia mu sɛ 61 years ɔbɛyɛ ɔhema abozege anyi kura kyɛn obi wow ɛyɛ so ɔbɛtena so akyɛ abadwuma nkɔkɔ pension ɛtira yɛ sɛ kutuku ha ne deɛ abakɔsɛm bie ni hɔnom a wɔnim na sɛ Eastern region na yɛkan for ana ahema ɔmatena so akyɛ a ɔbɛyɛ one of them 61 years deɛ yeah metie nam sɛ ɛna ɔmde ne sis no are young I think so wow watumi atena akonnwa so 61 years deɛ na te sɛ yɛde wo tena so na wosua de obɛdi na afahyɛ ana na obɛdi no ɛna na woda asan so ahyia na woda wow no wadi den biom yes 62 mpo 62 years 62 years hey boy 62 years 62 years wow nti obɛdi ne 62 years birthday no asan so nya ni mfie na 62 no ɔbɛtena akonnwa no so no wadi 62 years fiti so ɔbɛyɛ ɔhema akotuku yes jay na sɛ ne real age ankasa deɛ na and deɛ boro 62 ɛno deɛ boro okay ɛno no boro wow ni mfie ankasa deɛ boro ni mfie ankasa deɛ boro but ɔbɛtena akonnwa no so sɛ ɔba ahema kutuku ba ahema no ɛna wɔnya mfinhyia aduosia mmienu enti na kyɛ sɛ ɔno no ɔdane hyɛ aseɛ nyinaa ne da ne nsɛm nti abakɔsɛm deɛ wotimi hu sɛ yɛ maame wɔ bi wow ɔwɔ bi a wɔse yɛkɔ ne nan so ho ɛyɛ a na ɛmɛ yɛ wo sɛ I don't know but we will try mpanimfoɔ saa no I think yɛbɔ pini wɔn ne ɛne wɔn bɔ nkɔmmɔ but yɛ na ɛduru baabi a wobɛn wɔn a yɛ na pirikɔdo no nso ha adwen wobɛn wɔn a yɛ na pirikɔdo no but nka te sɛ wɔn mu sei no yɛka amammerɛ ne amanneɛ ka nhensɛm amammerɛ ne amanneɛ a 62 years a watena akonnwa so na nka yɛti ne yɛtwerɛ deɛ yɛbɛtwerɛ ne yɛtwerɛ deɛ yɛbɛtwa no mfoni ne yɛtwa kyɛ sɛ obɛtumi aka ne yɛkipu history obɛtumi aka bakɔsɛm no ɛnyɛ kutoku ha nko adeɛ Eastern region na ɛnyɛ Eastern region nyinaa koraa Ghana nyinaa obɛtumi aka because otumfoɔ koraa baa yɛyi sɛ ɔno 25 ɛnte sɛ ɔbɛtoo nana hemaa ɔbɛtoo na ɔbaa hemaa ɛna hwan mpo biom ɔno nso 25 years ɛne nyame adom a wodi ne memene da yi ɔno nso 25 years ɔno nso ba bɛtoo ɔbaa hemaa ɛna hwan nti ɔbaa hemaa yɛ obroni bɛka sɛ wababa bɛyɛ an institution a yɛba no amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ pini no ne yɛkɔsua adeɛ ankasa te sɛ deɛ wahyɛ da akɔfa wo forms subject ɛna meka so aba bɛyɛ institution ankasa not a subject institution a wokɔ ne mu a wobɛsua bibia enti sɛ obi wɔ no sɛ o madware mekɔ te sɛ bi a aboabo presby mekɔsua adeɛ no saa pɛpɛpɛ no so ate aseɛ ɛwɔ so ɔba ahema wohyɛ da dware ɛkɔ ne nkyɛn wosɛ me saa ɛnyɛ easy wotena akonnwa so 62 years wow enti demete kra na obetena so ache kra no bonse ono kra no bebe bia 20 years bi kra time no ntumi mpumpie ntumi mpunya hwe oyare eba oba hema ho de di onyare oba hema u kase ye nkomirika ko obekọ ne sense so ache so no bonse obe active 10 years no wa them 10 years ntumi nya hwe no them bo hema de utumi koba okasa omro beba okasa onko obekọ enti oba hema akua santewa kotoku ba ahema no obetena nananum akonwa kese so mfinhia duesia mienu ni onyankopon ya adom a bosumi ne de etoso dunkron wo sansu di na woda 19 yes nti ni mienu aba bihia oba ahema e ka bomu aye ne chenchirenche a enya asenketo a na ne etie ne se
ahemafo a ɛwɔ mpɔtamu ha nyinaa ɔmo na ɔmo agye dwumadi asi ɔmo srɛ so Jabo hima beko bi. Sɛ woyɛ ɔhema nko adeɛ a asene hima beko kotoku ahemfo ayi ni mu ahema nyinaa ɔmo agye dwumadi asi ɔmo srɛ so ɛnya asɛnketo a edwabɔ kɛseɛ bɛkɔ so nyame yɛ adom a 19th no yes amamre be kasa me de be bia amamre ne amane wo de ya na mepɛ saa ntumpan ne atuo no a ya na wo mototo no ɛya na ɛyɛ ni jesem pa nti Nyankopɔn yɛ adom a 19th no ye nyinaa de ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ kutuku atran kɛseɛ mu na ɔbɛyɛ wo saa ɔpani wadaroma woteme nka venue no venue no yɛ te ya nanka ye hunu baabi a ɛbɛkɔ so ɛnya senketoa amamre ni amane ɛbɛkɔ so ayimana ba ayimane bi so ɔmbɔ de mukunum bɛba wo de mukunum bɛba ɔde ne kusuka ɔne kun bi wɔn so ɔde nanfo bɛka ho ti adɔm bɛbɔ da aha nti yɛne sɛ dwumadie ne bɛkɔ so wɔ ne fie hɔ ne fie hɔ okay Akim State hɔ ɛyɛ ne mpakyɛ ɔkwan no mo yɛ ne ntɛm ndo no mu wie hɔ but at least o metimi apaache ɔmo yɛ ne ntɛm ai smooth a betumi akɔ aba easy ɔmo yɛ ne ntɛm ai cars bɛba Memphis wadaroma memre de be na wɔtwa da agye nipo so ai wɔn na ɛyɛ saa kwan no ɔno anso na ɛyɛ ayi but a new different project ɛyɛ friend say World Bank project no a faces ni bi no ɛhɔnom de any different no why ɛhɔn yɛ highways for dabi ɛnyɛ highways ɔhema ne de no yes ɛnyɛ highways o de busa men vɛ me ɛnyɛ highways ɛyɛ we for World Bank yi ɛhɔ no meba ɛhɔ no na nka nkrataa no ho but sɛ wontumi mɛyɛ kwan no ɔhema afie kwan asɛe o de wo de busa Jesus na sɛ yɛ kwan bebre ɔhema afie wɔ no mo ɔma yɛ kwan bebre ɔhema afie wɔ no o de busa Jesus there be busa ne pen sɛ ɔsɛ ɔhema kwan no yɛ highways sɛ ɔhema wɔ no mo kwan okay ɛne agye sɛ cross check hwɛ right until o de ya confirm enti wɔn ɛyɛ ɔfrɛ ne sɛn okay yɛsɛ judgment mom no highways for na ɛyɛ judgment mom na ɛyɛ okay I see enti yɛwura judgment ɔno ne ɛyi nea ɔyɛ Roman for hɔ no nso ɔkotwa ɔmo so ɔkotwa homa bi o sɛ deɛ no pipe bi no yes judgment Roman call old education yes okay ɔno nso na ɛyɛ aboabo ayi animu ha yi okay ɔno nso na ɛyɛ ɔdan SDA kwan okay na contractors wɔ site deɛ ɔdan SDA deɛ judgment ne site ni nyinaa dabi okay old Roman ɔno deɛ sis kasem ana aboabo anso deɛ nso science kasem okay nti ɛne yɛ sɛ nyɛ Memphis judgment sɛ judgment deɛ ne ɔpani wadaroma nyame adoma memene deɛ be na wɔtwɛ na daagye ni poso ka bedi ahye mfiri wɔ kwan no so nti wadaroma sɛ wontimi nyɛ ni nyina nwi ma ɛkra no wɔ sɛ wo paache so no ma kwan no so da so na yɛ nyina de ani kyerɛ mu ɔba ahema akui asanto afie hɔ na adwumadie kyenkyiri na watoa so ada ɛno akyi no ɛwɔ sɛ ɔba ahema ɛtwerɛ book woyi sɛ ɔtwerɛ book no a woyi sɛ ɔtwerɛ book no because we say Ghana yɛn abakɔsɛm no yɛ distort no politics na ɔmde bɛɛ mu no koraa na aba bɛsɛ asɛm no nti obi wɔ hɔ no mu a sɛ bi a meme wa ha yi ɔmpɛm asɛm a na sɛ ɔno no nya kwan no so ɔnkyerɛkyerɛ abraba a mebɛbɔ yi mu a ɔbɛkɔ atia me so akyɛseɛ nti yɛdane wobɛtumi anya genuine amammerɛ ne amanneɛ nkyerɛseɛ de afiri ne hɔ nti saafoɔ no ɔso a motwerɛ book anaa wobɛtumi koraa yɛ ayi sɛsɛ yɛyi a aba yi mmerɛ fi but ɛyɛ audio ayi broadcasting ne da hɔ ayɛ sɛ documentary ne da hɔ nti obiaa ɔbɛkɔ hɔ biaa no bɛtie sɛ okay amammerɛ ne amanneɛ sɛ sei ɛna ɛte ankasa nti ɔba ahema mpanimfoɔ a ɔmo ɛka ne ho no yɛbɛsrɛ ɔmo ntwe n'adwene mfa nsi no nso ma yɛn sɛ ɔmo adwene ho dada nso deɛ a
ye bɔ mpa sɛ nananom ne Nyankopɔn yɛ ɔmo adom na ho akadeɛ nyina ɔmfa ma wɔn na ɔmo ntumi nyɛ because ntumi nkɔnkɔba sɛ ye amamre ne amanne ne abakɔsɛm ne nyina ɛbɛyira afei ye pɛsi ye tia so nim sa eh ɛyira pa brɔfo deɛ na beteki na serious deɛ na nyira ɛkɔ mu bɔ awuram na wɔn hu sɛ ya beti ayemre pia asantewa maame onkwa so Awurade nka wo ho na mfinhyia aduesia mmienu ɛwɔ w'anim no 62 years ai Awurade ma ne nyɛ krabɛhwɛ ɛmfa ɛma wo apɔmuden nkwatenten na afei w'ani so ade hunu a wɔde ma kotokuman ɔdanman no Awurade ma ne mmram yɛnim sɛ ahyɛ aseɛ no na ne wantwi wɔ hɔ but ɛnɛ yi ne nyinaa kwakɔda deɛ da a yɛhwɛ yɛ anim mpuntuo kwan so nti yɛnim sɛ mfinhyia aduesia mmienu a ɛwɔ yɛ anim no ne Awurade aka fa kotokuman ɛne ɔdanman ho no kyɛ deɛ bɛkyɛ but ɛnka hɔ baara na ɛbɛbɛ mu ɔpanin no nnwom ɔto yɛ ɔse ɛso kokokokokoko a ɛbɛyɛ ma ɔbahema piao enti ma yɛna ase nkɔmmɔ wɔ hɔ biribi wɔ hɔ bi mu a mama aboabo health center for mu tie oh okay Becky Forsen ɛne abusua aka no nyinaa ɛna Messi so wusu ɛyɛ Inshiraba Prince na yere Messi so wusu yes the Christian name yɛ den hwan ya Inshiraba yere no mi enu die me nim me refi owusu ne ani kunu din na me de frɛ ni but ɔno ankasa din die enu die me nim yeah ti Messi so wusu Inshiraba Prince agudi a ɔmfa ni agro na de pa bi ne tɔfe pa a ɔnto ntwene na no ma kana afo awusu de da no sunyane no Inshiraba Prince oye too much anopa yi Mrs. Owusu ya mawache afei nurse ba ku bi wo ho nurse ba ku bi nso kan mo ho oye kokko abofra okura abofra ba minim ne din Julie okay Julie also okura abofra no ho ye fefefefefe owo nwi kama sa yes ne ba asa Michael Jackson yes ne ho fe pa omo friend Julie okay Julie nti Julie anope won so ye chiao ana kobike wu sister na oye hairdresser na omo friend say de embre bi wo de ne ba anope oso no so tie yen pa o se mi 30 pa ba ya nkwantanum wo de ko stadium hono stadium hono ECG mom okay hono na ne hairdressing we ne wo ono so tie yen pa nti obapa Christiano pay e ma wache we kutu aso ti aboabo health center hono mo anope enchia bi nkoma Emmanuel Prince K Amunti ono nko ekura brofudin yenu na Becky Forsen ono nko ekura brofudin yenu Emmanuel Prince Amunti K Amunti K shono boye edi omo you too much and I in charge Madam Vida so no pay good morning o collab one ma Mr. Asari sekakra on the Frank on Asari oh okay na ni okan ho de onim no on de okan de nim oh okay enti omo ya de na oka bi Mr. Aboabo Health Center for my idea oh yes omo ya de omo bo adwuma omo fili omo pa ti so omo run 24/7 no omo bo adwuma ba de na ten se me no omo ti kuru mu anso na minim se bibi sa wo ho na minim da na minim da last na me so ma me nko tumfa ho hwem se mi refi mi ho kra se ye wo health center bi kra wa ha o ya na odan ni nti no I see nti omo ye adwuma wo omo ye adwuma wo ye do omo se omo mfa Ahenkan FM ni agro na Ahenkan representative for ho so ye Becky Forsen on the ambassador mo na me ken Becky Forsen so mfa station ni health minister we see anemu Aboabo health center way too much but I was here and sha ase ba na ombema health education wa ha o na ye prevent say nyarewa bibiri wo system nim wo be hie obi a na obo wan ketenkete kpohu mpani ne nkwala ehyehyehye ye ho I don't know say eye
whether na ye woman na akwakofa sade aba usadin you I don't know nkrofo obi a mpani ne nkwala nyina nkwala ne na mpani nso de meni na nemu sa enti ya waso mo so ma education no kwa animu otu dem a obenya yare upi ko adwuma obenya yare ofa kwan so mfutu oku tese Ghana na bia possible so obenya yare nyankopon ko ani krakra ye dem ha yi abehye hatoto topunu mu a emframa papa bi anko yi ma bonten dada ya eno an ye home ya oh eradi nhunu ye moba enti kwa kuma me na asene emfansi na ye ntoa so ewo ehamfa ma ebusia da obon krata mbo so na etwagu sisi ya no aseda ye kwaku anim kusibu adum dia onso a wutie ye da wase bibre wo hwe obre no nso a sima no aduanan ne ensa na agba pa no pa no nwotwe ho dwumadi ni din de Maakye me ofre me obo ba ofori amanfo nkomo ne de dɔɔso abusua yatena asie yɛde ni nyinaa de ebrɛw me ne wo ekasa yi electoral commission wɔmo de krata de aba abɔnten a ni nyinaa ɛfa voters register sɛ ɛnaano kokɔ hyia no mo yɛ sɛ wɔmo bɛsan ayɛ re-exhibition no online wɔmo so mo de ho amane bɔde ba especially the fa provisional voters register no ho no ɛyɛ PVR no ɔmo nso so de ho asɛm de ba ɔde krataa ne de aba abɔnten a mekenkan ne taw de ama ho but before me call mo de no so no enra ɛna asoɛ ya wɔmo no mo to nkra de ma aban mekyerɛ Ministry of Information wɔmo so de krataa bi de ba abɔnten a na ne nyinaa ɛfa nkomudi a ɛkɔ so ɔmampani Akufo-Addo ɛne adwumayɛfoɔ nkabomu kuo mpanimfoɔ nso ɔmo kɔ nhyiamu na no October ne da na ɛtɔ so miɛnsa no ɔmo kɔ nhyiamu na adwumayɛfoɔ nkabomu kuo ne kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛ on the 8th ɔkyena yɛ on the 9 yawoda yɛ on the 10th yawoda no ɔmo yɛ sɛ wɔmo bɛte atua adwumayɛfoɔ ɛwɔ Ghana nyinaa wɔmo nkɔ adwuma na sɛ ubu nkontaa no a abusua asɛm na yɛ ka ne saa no enye obi bɛsɛ sɛ enye children service yo empanimfoɔ ngɔsɛ wo mu pa yɛ mfa me ho bibi kɔsɛ sɛ me mfa me ho de on pa bi ɔmo nyɛ mfa me ho mfa me ho fun so wanso ani ti a wo so ane nan enti animu yɛ wo sɛ mpanimfoɔ hwɛ no mutimi tu ho anamon organized labor yɛ yɛ ka ɔma semi no wo mo de ɛyɛ demands bi de aba demands na ɔmo de aba ne yɛbɛbɔ awuram na yaka ho asɛm de akyerɛw but ne mpɛ sɛ me ma wote aseɛ ne sɛ organized labor no ɛyɛ adwumayɛfoɔ nkabomu kuo bebree ɛna ɔmo akeka bomu a ɔmo ɛyɛ adwuma wɔ assembly ɔmo ɛyɛ adwuma wɔ hospital ɔmo te sɛ ɔmo na ɔmo aka bom enti sɛ adwumayɛfoɔ nkabomu kuo nyinaa yɛ sɛ wɔmo ba bɛte atua a na kyerɛ sɛ Ghana baabi ani hɔ no mo a adwuma yɛ bɛkɔ so ɛnyɛ ɔmo nko a transport corporation and say unions and so woman so do ho agim enra me hu say concerned drivers and so che say nyame yadom a yawoda say atuate no woman so do ho ebesem ebi organized labor for the almost so mo hwe anim so mampani beye e na me bebobɔ so yi e de akyerɛ wo almost so omo misa mampani akonwa so won fa na konwa mra e wo mu so no ane de to so de state of emergency na che say ne o kyerɛ ne sɛ baabi o man no aduru sisi a no yaduru hwenhwen kwan so ani ti hwe nkɔhwe ma ne ɛtɔ so miɛnsa ɔnhwɛ sɛ ɔmo a ɔmo ɛwɔ yɛn kwaye bretuom ani nsuwa ho mining company so ɔyɛ license yo so ɔnyɛ license yo wo mu nyina da wo mu dwumadie no wo mu ɛntwen sensan ne ɛtɔ so 9 afei unevaluated miners unevacuated miners and free forest and water areas and medical ka kyerɛ wo no omo a womo ya mom license yo omo mom license yo enti de di kan on hot mining bia ekoso wo yen forest reserves eni yen nsuwa no ho afei omo e wo ho ni nyina wenyi wo mu mfiri ho ne etoso enum on revoke LI 2462 sa LI 2462 na ye ka no enyina ne se enanu ya na omayi mrahye a wo MP ka ho bie no wo mu nyina akɔ asetena ɛkɔyɛ sɛ obi betimi aba abagye tumi nkrataa de akɔ akowura ye kwa yibiretuom
se o kwa akɔhwɛ sɛ obenya efemu agudie atua nti mrahye bedwafoɔ no ane ma akwan o se wobetumi akɔyɛ nkwa ebrituo no akɔhwɛ se obenya asase ebi efemu agudie no bi atumi atua obroni frɛ no prospecting eka sɛ kwa ebrituo mrahye bedwafoɔ ya o mo MP fuo yi ɛna ɔmo kɔyɛ yɛɛyɛ gitu mu sɛ yɛkwa ebrituo yɛbetumi ama ɔkwabena ne kwan ama na abɔ awura mu asɛm bɛɛ na aba ɔkwa akɔyɛ prospecting ahwɛ sɛ obenya fam agudie atua ɛdeɛ bɛɛ na ɛba yɛ so yi wɔman yi na kwa ebrituo sɛ wofa mantia ha na sɛ wɔso wukokuma se a hwɛ kwa ebrituo mpanimfo yɛ gya yɛ nananom ɛno nti yɛn a yɛaba nansa ni ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛnim nyansa kyɛn yɛ nananom anaa efiri mfinhyia petepepe nie a yɛtu fam agudie Ghana ha ɛmfa sɛ ɔbɛn ne anya firi so yei efam agudie de yɛtu a enka wɔsen ka yɛnya so mfa so but me ne umienu yɛbɛdi adanse sɛ efam agudie no onyankopɔn ne tirimu pɔn sɛ nka odi bɛhyira yɛn no yɛn Ghana ha de asan da ne nnome de ama yɛn yɛmmra hyɛ bedwafoɔ nso akɔtena ase akɔyɛ yɛɛyɛ sɛ yɛma nkrɔfoɔ kwan no momwura yɛ kwae nim na yɛma ɔmo kwan koraa no deɛn wɔ mo yɛ na yɛbɛma ɔmo kwan sɛ ne ne kyɛ sɛ yɛwu afio enti sɛ yɛtena ase yɛmfa me ho a ɛne ma medical ka me sɛ si so biom sɛ ɛmfa me ho fun wansoa ne ti osoa ne nan organized labor deɛ ɔmo ɛhwehwɛ de afiri mpanimfoɔ hɔ no ɔmo kyerɛ sɛ saa mmara no amra hyɛ bɛyafoɔ kɔyɛ yɛyɛ gye tu mu no ɔmo ntwam ne ɛtɔ so nsia afei ɔnhyɛ da mmie bie asɛnni bia hodoɔ a ɛno no wokɔyɛ galamsey ne ɛso mu ɛhɔ no ne yɛde wokɔ sɛnea wobɛka yɛ kufoɔ de fast track high court de baeɛ a yɛsan kora de adrabafoɔ court bi de baeɛ ɛno kora ka ho bi ne ma wɔn to aba de TMPP foɔ no yɛsi yɛkye draba na ne yɛde ne kɔ ne yɛdi n'asɛm yɛgyina so yɛdi n'asɛm atabono ɛnto small scale mining ɛso because small scale mining galamsey no a yɛka no wobɛfi w'ani akɔhwɛ mu a na small scale miners ne bibiri no ahyehyɛ mu to wɔn fata bono nto wɔn nyina adwuma so na meeting no wɔn ne wɔn mpani kɔkɔyɛɛ no ɛna asoɛyɛ to nkrade ma aban yi ɛnso so abo asɛm ne nyinaa tɔfa ɛde aba borɔfo kasa wɔn mo kyerɛ sɛ outcome of president's meeting with organized labor na kyerɛ sɛ ɔmampani ne adwumayɛfoɔ nka mu kɔmpanifo no hyiaeɛ deɛ ɛba bɛtɔ ɛmɔntea na sɛ deɛ wɔn nyinaa de tu mu ɛni baako 1. Following the call by the organized labor and other stakeholders on October 2024 at the Jubilee House. Enam kwanya organized labor for kyerɛ sɛ ɛwɔsie nyinaa fa so na ɛfam agudi ɛmfa kwampa so yɛtu aseɛ de firi ɔman mu no ɔmampani Akufo-Addo na no ya wɔda no wɔne mpanimfoɔ ɛkɔ nhyiamu nyɛtɔ so mmienu. The meeting discussed the long-standing issue of illegal mining, reviewed the situation and government efforts thus far. Afei wɔn kokɔhwɛ nhyehyɛ ahodoɔ a wɔn yɛ aban no ɛyɛ de afa illegal mining no ho na anamuntu wɔn atu baabi wɔn de abɛduro. Na ɔse wɔn mmienu nyinaa agye tu ɛyɛ organized labor ne ɔmampanin agye tu mu sɛ baako A. Government will collaborate with organized labor and other stakeholders in the fight against illegal mining. Nti aban ne yɛ sɛ ɔbɛka organized labor ho na ɔko a yɛsuae ɛwɔ ɛfam agudie mfa kwampa so a yɛtuo no saa ɔko no wɔn nyinaa bɛka bom. Afei deɛ ɛtɔ so government will take steps when parliament reconvenes this month to revoke the environmental protection mining in forest reserves regulations 2023 LI 2462 and nti nea parliament for no akaka tena ase yɛ gye tu mu sɛ yɛ kwa ibiritu nipa de sani nti nanu sei Kintampo waterfalls yɛsɛ no obi ne nananam hɔ ɛdeɛ bɛn na asi a okura krataa a obetimi abawura kwa ibiritu nim akɔhwɛ sɛ fam agudie bi wɔ hɔ a ɛnyɛ no nko aka kum national park yi ɛna no ɛno nso no kwabena ne bɔ ayi empɛmpɛn wɔ hɔ asɛm bɛn na asi ɔno nso kyerɛ sɛ okura tumi krataa a obetimi abawura ka kum national ayi amin no abia bɛ kra mine me de mo yɛ kyekyere ne tantantan saa no kyesɛ deɛ yɛdie awu nnɛ enko a ne hia yɛn ɛdeɛ ba nsɛm a ɛdeɛ adeɛ a ɛdeɛ na ɛba ɔman yi so yi
oh emu mpanimfoɔ nso diobuo entu ɔmo kyerɛ sɛ parliament kɔ asetena ɔmo bɛhwɛ na aduane bɔne na ɔmo tete ma ɔmo yɛfunu di yɛ ɛbɔ dundum ɔmo sa na ɔmo asan akɔ akɔpɛ ho bɛntoa ne ɛho nunum soro bisa fom isa aka bomu asa na ɔmo atwa saa adeɛ no emu afei ne ɛtɔ so ebiom aban ayɛ n'adwene sɛ ɛnhyehyɛ ahodoɔ bi a wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔɔyɛ no ɔmbɛsan akɔ so asetena akɔ akɔhwɛ mu mmerɛ a wɔsɛ yɛde yɛ adwuma ne titiri wɔn etu fam agudie wɔ nsuo ho ɛne kwaebiretuo mu ne nyinaa wɔn ɛbɛrɛ yɛ kɔ no wɔn kyerɛ sɛ ɛhɔ ɛyɛ security zone na kyerɛ sɛ untumi mbɔ nwura hɔ untumi nkɔ hɔ so ate nkɔmɔ n'ase nya deɛ ɔbɛtumi akɔ hɔ sɛ ɔkɔ akɔyɛ prospecting o sɛ ɛyɛ reconnaissance o sɛ ɛyɛ exploration a ɔkɔ yi o sɛ deɛ na akɔ yi ni apɛ sɛ ɔkɔ yɛ wɔ hɔ bia na ɔkyerɛ sɛ ɛnya deɛ a ɛbɛba so nti yɛ a na wahyɛ ne nso ɛde amame uyi no ɛde si hɔ nom a ɔsɛn kyerɛ sɛ mmara nso so a wɔsɔ ɔmo de yɛ adwuma nti bambɔ adwumakuo a wɔsɔ ɔmo de mmara yɛ adwuma no ɔmo nyinaa ɔmo chief justice nkammom na yɛde asɛm a ɛfa illegal mining ho de ba a ɔmo ni ne ntɛntɛm aban no kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ so a na watae wɔn a ɛfrɛ sɛ presidential candidate foɔ no wɔn atwe wɔn ti no ɔsi ɛfrɛ wɔn nyinaa yɛwura mahama ɛne yɛwura bawumia ɛne wɔn akaka ho no yɛmfrɛ wɔn ne yɛmi so wɔn sɛ illegal mining no wɔn agyi tum wɔn bɛ wusu wɔn ti daabi ɛnyɛ no nko a so wɔn wusu wɔn ti so wɔn nyi ntoma ɛma ne nsi hɔ ɔsi ɛma wɔn pɛn ne pepa na wɔn de wɔn nsa esisi nkrataa so sɛ me ba ɛyɛ galamsey no metu aseɛ na nkɔnkɔyɛ sɛ ɔbaako ɛsi yɛ ntu aseɛ ɔbaako sɛ o me ba mɛmɔ atu sɛnea ne kwaku bu ahene nkurɔfoɔ yi ne nananam nsuo so a no wɔn kekankan ɛnyɛ suban papa ɔsɛ ba sɛ ɛbɛboa ma amanyɔsɛm a wɔn de awura illegal mining ne kɔn mu no ɛtu bɛtumi atwa afei ne nyinaa mu no ɔkyerɛ sɛ ɛndra wɔn te sɛ organized labour ɛkyerɛ sɛ ɛmfa ho ne nhyiamu a wɔn ne wɔn mpanin hyiaeɛ nyankopɔn yɛ adom a yɛawɔ da wɔn deɛ atuateɛ no ɛbɛba so wɔn kyerɛ sɛ o ɛsuo munya abotrɛ na muntie deɛ ɔmampanin kaeɛ no na anamontuo bi a mutuo no monhwɛ kwan a bɛfa so a mubɛnya nsɔano de ama na saa illegal mining no yɛtumi atu aseɛ aban no deɛ ɔko a yɛsua wɔ ɛfam agudi a ɛmfa kwampa so a yɛtuo no saa ɔko no na ba mu mu yɛ ogusu a wɔyɛ na fam deɛ ne nsa hyɛ krataa yɛ ase ɛyɛ wura yere Fatima Abubakar ɔyɛ ɔsoafoɔ a wɔno na ɔto nkra ɛde ma Ghana aban nti ɔmo deɛ ɛno no but notwithstanding labor unions foɔ no organized labor foɔ no kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a wɔmo demonstration ne anaasɛ strike ne deɛ ɛɛden ara a baa na ɛbɛba so kekeskeke ɛbɛba so dendendenden nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ yawɔ da wɔkyenekyi a ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ɛbɛba so maame fa electoral commission deɛ ne fa ntoa so na afei yɛna ne yɛ ho yɛ baa yɛ ɔnkɔmɔdi ne yɛ fa ntoa so wei nso so yɛ revised provisional voters ɔmo kan so ɔmbɛyɛ ho adwuma na ɔmo asan agya mu de ama manyɔfoɔ no ɔmo kyerɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe mmienu ntɛm no ɛbɛba electoral commission ɛkyerɛ sɛ NDC foɔ ɛtwerɛ krataa de brɛ wɔn mu a na ɔmo pɛ sɛ yɛyɛ forensic audit ɛna na ɔmo kɔkɔhyia IPAC ɛma ɔmo kɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ wɔn mo ɛma ɔmo nyinaa ɛte aseɛ sisi a na ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛsan akɔyɛ re-exhibition but ɛno no bɛyɛ online ɔmo kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ gu so a ɔmo check a na electoral commission na yɛ n'adwene sɛ onyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe mmienu ntɛm yi no wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn de revised na kyerɛ sɛ deɛ wɔn akɔyɛ nsiesia no deɛ wɔn bɛtumi akasa de wɔn nsa si wɔn sɛ emu ada hɔ no ɛde ama amanyɔfoɔ no ɛne nti wɔn ɛrekɔ so asrɛ sɛ obi biara ɔwɔ ɛyɛ adwene foforɔ bi de fa wɔn ho sɛ electoral commission ɛnyɛ ni no ɔso ɔbɛsrɛ munyi wɔn ni sɛdeɛ mogye Yesu Kristo diiɛ no sɛ ɔmo aka no ɔmo ɛbɛyɛ ɔpanin a ne nsa hyɛ krataa ase ɛwura Samuel Tete ɔno na yɛ deputy chairman operations electoral commission wɔn ɛdeɛ ɛno no na yɛwɔ nkɔmɔ ɛwɔ fie ha na mo sɛ na mɛdi kan kyerɛ wɔn yɛbɛyi afi hɔ na afei yɛato adwumadie no so but ansa na yɛbɛda ne ho yɛba ansa na yɛbɛdi saa nkɔmɔ no ma mema wɔn akɔ aba na afei yɛba a yɛmfa nkɔmɔ no hyehyɛ so man of God Maakye yenua na mpakyɛ mpom bɔkɔ
adomo na also die man nyame adome so me ho ye pa chief yes sir Maakye na umpo mboko de ye de radia sin ti abusuafo a ye no mo ebebo nkoma no pay no eye Electricity Company of Ghana achimodan ha de district manager and afei openu on in charge of operations anameboa district technical yes ono ka se munkodumu no ono need the meters ono need the meters na munkodumu ni ahwan debt management officer oh okay but ono ni ya na ye ni tedi wa chipa o because ono ye hu mo ye meter no ho ento mbe na how ma be do mi meter no obi a me de ka 50 Ghana ma be dum no ahenkan fo de ka de wo ho mu nkodum mo de eya mo ta TV pa o yate enti abusuafo ye ba be di electricity ho enkomo yankonkwaje aboafo nkrato mra na kwan mu na ho ye ba ye de nkomo twetwe ne de hye so tie we ma ye ba sisi a Hey, Efia, mi hu wache papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea. Anka sa brei adi bone. Adu me na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan na so yie. Na sanya hoden ekutie nyarwa hodo a woni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso sa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi woni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edu de adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma Dr. Paul Kumi Minta daso ya no. Obetimi afre no ewo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. Adansifo a edwin baby a obenya adansie ho nyoma ne bo wo fom say ye blocks cement iron rods roofing sheet everything cancer roofing systems abama omotonton durable colored roofing sheet alu zinc rubber and plastic roofing sheet galvanized roofing sheet smooth aluminium roofing sheet rough aluminium roofing sheet color bia na size bia opebia no obenya bia ma na seba no roofing accessories nso a say ye rich caps valley gutters rain gutters side stream and a silicone everything cancer roofing systems ewo long span roofing sheet say IBR self lock omo size ahodo nyina and a face standing seam say we long span roofing sheet order acha 4 days now the good dinosaur acting in free home estimate be obey amount so e free omo carpenter for a experience ye di nua good dinosaur pa che say achimansa enclave ha de e dinosaur body e din ba kope e na obi aka effing cancer roofing systems omo hollow block and a quarry blocks are din and so size ahodo nyina cement brand bi apebia utu aton ana auto de ye adwuma seba no iron rod nso a or size ahodo ni nyina afa plastic TNG size bia any color bia corner molding H clip and a U clip wo achem da baby akobia odikoja okwa na so betra achem da wo betua bibi kakra bi effing cancer roofing systems a supply anua quarry stones quarry dust se wotonyo mama ne so 10,000 Ghana cedis a omo wa chede shronko ye wo special packages e man sorry schools any contractors building materials a ohia no se osika ne nso a wo betimi atua ne nkakankra se ne wo tususu no na se so a no abeje ne oma no effing cancer aye adwuman over 30 years eniti ehu bi anim omo pa nua abo any cement no omo nko effing cancer roofing systems branch a ewo Ntiamo Hotel Junction abo kwan so omo so a epese effing cancer roofing systems ebo omo dan so mom na se uhian chance de bodan so ene adanse ho nyoma nyina no efa mani chrem achem dan edwakese no na chi ho no a one Kia station no ene bonhwe ne mu ana frɛ 0245979311 and 0201515367 effing cancer roofing systems still anointing. Best man capsules and yasem pajamunu enmienhini no enutai no ehabama no yasai de biaka ho amemua ye de ne papa onumani chirebeyin na be ma na ekro no best man capsules me secret ni say best man capsules and man no numa say yensimi fomu be ma bia ma ne sanka bi so sisi na ya eye the new best man capsules ura ba bia to no bia na ye be ma bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center amwo suhum
Hamza Street and Akofa Best Man Capsules. Ayasa Shemu Kinafu Fure Kuradiaba. Say, the confidence crowd peja. Nemanwe, Obian to be common kunu ewofi. Bema na niji awato nyomuno. No banu su fili. Pedro Bito, Akimoda, LB Amwafo, Oxiniba, Kennedy Drugstore. Always. Chumesi Drugstore, Kufisco, EK, Esimai, Otazungu Junction, Masari Drugstore, Nkwantanum, Kuforidia, Beno Pharmacy and Delight Pharmacy, Kede, Martin Kumi, Accra, Repash, Nana Buache, and his workhaver. Padua, 020-8288-099. MMA, Munyameswe, Yeni, Nanebo, Kengenga. One day, no matter you are. One day, Sanya Utibia, Vinia Brantie, so far with you. One day, Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Me pacho ye da sese wa twen yen na yakogye aboafo nkrato asan ba ye toa dwumadie no so edi amawo. Ohwe omre no ana tese simanum na agba pa no pa no nkono eho se de ye beko me ma mpanifo akwa abama wo te se nkomo twetwen ye beko so no. Ye kwa akote nkomo na firi ho no mutawu wo munwuma dɔɔso no timi akwa akoto aso edi ama, but in the meantime mama